the man jitu say me say no this will from the bagan hansa no abedi abayet masabi a so yo man no enti me bi say me papa no question no omo say anfa bua mo no and am say a kwan so we say me yeden me bisa no ena efu aba me ho efu aba bi a wote aminu ho if you are watching or madam for women ba no be oba me ho na ma etimi be slam bi a 3 days 2 days no moko enya so nya adam enya media FM ene eye fiada ene eye boja ye bronya bosome ne da etoso enwotwe yankrompon adawromenti ene nso wa mabosupa aguyenso ai ye hunu awia hey eya dumo onua wo de se wo hunu miracle obi be se miracle se wo hunu miracle bia akura no awei eya miracle kese pa se wo hunu awia se bosio agu so esanse obi ansore enkwa nwuye o enkwa ahoden ehu hia papa enti se nyame ma de pa bi chiwo a eno no eye akwanya kese e de ema na de abrebi ameka eni me say who celebrate wo birthday when je say wo celebrate wo birthday e bia na wo 39 years say when you 40 years when you age but who celebrate wo birthday bia ekono na wo ben wuwo so unu sa wo celebrate wo birthday ekono na wo ben wuwo e bia nyame ema 50 years say what celebrate ya 49 years ayo de 50 years wo ba be wu aba because ukona ukoto mo boto e di besifia wo sa no na ekofom wo sa na ekofom wo sa na ekofom bedru ba bie no wo be hu se aka boto emunim sa na birthday tie wo celebrate your birthday no unkwana no de nyame dia ma wo no udiko na wudiko na wudiko na wudiko wo nso akoto ase na pe kenkran enti no we no eye asemu a ewo se wotrase na odwene ho die enti ne se obi anim fia nyame de ma no se obewu obi anim fia nyame de ma no se obewu what celebrate your birthday na he se nka wo bi nim se 2024 obewu a enka December bosume no enyina ho 2023 enyina ho anka 2024 mada but 31st December yenyina ye kwa sorry ni akopeja yensa ni akase radio da wase so ama 2024 ba betu ye da wase wodi ya 2024 be nyina so betutu akwan na se owuo no eba onso wanya baby pa akọ tutu akwan yi owuo ne ba yetumi enya ho adanse pa edimidin ede Maa Akos aha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie ne braso enne fiada ye boja ye efiada ni bre ene ye de ebra wa bedwafo ni na ye krado ha sei na nana akua koko o ha na Pastor Julius Sofoko no eno so wa ha sei na evangelist Amiamensa na mente menua banka enti menim sade Messi akano afa okay and what ya na chi kakra okay nti ene ontumi make on but Ismail Haywood eboye chidom ene adontina na ya wonso e de yakọ social media Facebook Akoma 87.9 FM like your page no bomodia na ma more likes na comment na wa share your programs no e de ama ya YouTube Akoma 879 na mekoso asre wono mo hwe yen e wo YouTube no se madawroma dodo na subscribe page no mo subscribe na mumia notification bell no so every so you get notified no hu sampa Akoma mu nsam dwumadie no ahyase na wonso ahye links no ama foforo etumi enya bi ahye na Free FM 97.5 nso wo tachi mai womo ebie ede atum ho papa yemra studio so na ansa ne beba no na mensan kai obiem se yebane dan na Godsway die no ene na ye kan se last konkon na enra me ka cho se enra chi ebra mitifie na medwendwen ho no se erade yene ya ne yaka ye se ene ye de beba wie ye sika no enyina enwie na so enwumu a nyame ede hye ma no ne se akasima eno yes die ni benwum akasima na de ebesiesia
Nyankopɔn ɛbɛn ne ma sɛ me de gyidie ka yɛ nti nyame nso ɛbɛyɛ ɛde ama yɛ yɛn nua bɛma bi mene no egu so yɛdi nkɔmɔ sɛ maako enu sɛ wo mpɔn program no na me nso medie no aba ono ɔde ba na ne yɛ face me mpɛsɛ me bɔ ne din because ebia na ɔmpɛ ne din na yɛ face problems kakra but mama na nkun sɛ ne nyinaa ɛkɔ awie yɛ nti ɔsɛ ansa ne yɛnwie program no na ɔde aba na menim sɛ ne deɛ ne bɛka ho na anuanom nso de last konko ne bɛka ho a menim sɛ nyame adom nti no yɛbɛtumi ayɛ deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ nyame enkoso nhyira m nti mrekɔ anim no yɛde bɛba abɛwram de ama mo na ansa na no yɛmra studios na afei yɛmɛtra yɛ case ne so kakra na yɛduru anim kakra ne apɔse ne yɛde gɔso deɛ na wram na afei yɛsan atoa so abiem de ama mo yɛnua bɛma bi bae mmerɛ bi ne yɛfrɛ no achu sɛ wokae achu Kwame Nkrumah meka sɛ Kwame Nkrumah ɛno na abɛkɔ wɔ se ne ma no wɔhu ne ma ɔhwɛ ne ma no sɛdeɛ wɔn mu apampam no asɛ ha no nwi wɔ ha enwi ni ate sɛ Kwame Nkrumah deɛ ne bi sɛ wakae na ɔde awuraba bi ɛna baeɛ in fact ɛbɛyɛ program yɛn ne awuraba ne kasa ɛma ɔka kyerɛ yɛn sɛ deɛ ɔka yɛn deɛ ɔno abɛka ɔwɔ ha mempɛsɛ mɛkasa hyɛ na no Kwame once my friend Kwame Aju mama ma wo yeah now na promise saying okay udi no na atwede Achu Newton for him abai from Plains okay oba ye nya be busumi saying be se busumi ba kuni be busumi ni okay enti no asem a wo de ba ye no ye be pese wo be bie nani so kakra ebia na enne ne de nkan ne obi behwe bie ba ko na bia na wahwe onte ase bie na ne so kakra ne to sempa na mini abaiwa bi ewo ho na mini ne hihye ho na anyinsem bae enti ode nyinsem ne koe ama me frɛ na maya mentini nka na me di bedan mu da bi o ba cho chirem ubon onti on pakro onti ase okay na eba hen so ache obi kwa ache okay asem no enti chirem uhu ne hin te sɛ de dai din kan na wo ba hen so wo sika okay enti abai wan mi hia no yo so na me ne hihye ho na nyinsɛn bae enti wo mu ana ɔde nyinsɛn ne free mi nkyɛn kɔtena ba bi mi hu ne kyira kwan biom saa be 6 years ni Maya ayesa mi hu kola mi hu mo kyira kwan Dabi wasa bu aguso Patricia Kumsen wode ne hu atɔ so wachamo wo wure fi won sabo obeka ye nyina ma me kai pa ba se na wo se e kan nyina o de ma menka se kan nyina okay na mini abaiwa bi hihye ho your friend Patricia Kumsen e wo yo so enti wo mu ana obesra mi wasaman kese wo mu ana so wa fa ye fran na so onyem enti mesu me gitu musa se mini na na e wo ho nti ti wo mu ana okra mi so okɔ ne ma mini nkyɛn e wo aguran kwanta aba nti okɔ wan ba biom okɔ hye ma ye bia ya on so ɔde nkola ne beba ana so on so beba mi nkyɛn biom nti ma ye bia ya afre na aka bia mini ni ma mini muso akasa muso o my time say yembra na yemba ka asem no ti time no so ye say ko ka asem no ye fra switch off user busy na mini papa na ya adwen say ye ko ho ti e ba sa na so ye tu ya adwem papa nso be wuja me ti ma yimani ti mi wo ho anada kro no a me frɛ na no bisa me frɛ no na part a frɛ na bisa me mase e frɛ no ma Frida ana me frɛ part no ono so wo ho na esia no wakonya accident bi oni nkola no nti so mo tompe ode me nkola be brɛ me na me see you ti no huto no wanfa o ma ba biom sa asem na da ho be 6 years ni ma ye bia ya enye yi ana me dia bedan mo no me da sepa na o se Patricia Kumsen na ushia no yo so eno no na wo ye dan hefa bibi ye galamsey wo ho galamsey ase na mekohia no na de no so ye galamsey ni bia na da bi no ton ade oton pabo ani mema ne ma no ton oton pabo ani mema ne ma galamsey fo no e na hu no ho na
wuhia no uhu no na oni bema bia ante o so oni bema bia ante ibisa no pa o so oni bema bia ante okay enti wo se ne pɛ no na one ne te wo fi a wahan ana dan a wahan e wo yo so ana o da bi ho de once pe na wa ba mi nche wo dem ba mi ne nya bibia da ono okay enti no me saba saman kese ho na oba mi nche se ho na mi ti potin asam enti wo free asaman kese na neko galamse wo yo so wo fa ka da bia de ko da bi ma bi ko di be busumi na masan ba fi enti wo hia Patricia na edi na say ansa na wone wo ko asaman kese ana wo ba asaman kese edi mi fan se edi be busumi mi fan se be busumi ansa na obehia mi wasaman kese ati obehia wasaman kese mo ko ho asaman kese wono na wahan wo dan ya wutim okay enti wonu ne betena ya na say bi oba anwumre bi no aba na mabieja na da bi minute demu angasa minute angasa onene ti asaman kese wo demu abosomi ana say fie say minute na ho be busumi baako ekomienu okay enti muti ho no na wakra wo se okọ ni ma me no ho aba okay okọ no onyem busumi baako asemienu no a wona ne tra saman kese no no onyem no eno ode fa afuro sa pepepe enti okọ ka che so onyem ka che me so onyem pa onyem abosumi onyem na wona ko hospital ko hwe sai ampani apa onyem na dabi dabi ba obi nyem a se wo san ya kire se nipa ne nyem kire me san no a wo hu ofefefefe na ne so ate na ma me di hu sa ofefefefe na ne so ate okay enti yenhwe wo hia wo ba no wo yo so wo ba wo nchen ene wa betena kakra e wa saman kese bosumi mi no oba ne se mafefro na eye wa adwene mu na se bia na onyemo dada na ebia wo di akote ana se nyinsen no eye wo a wo dia okay say minene wo ho no minene wo ho no me bisa no say bia wo ba ma bi ho no so oni ba ma bia wo ho wa di kan kirikiri mu so oni ba ma bia wo ho ansa na minene e wo ho nti nyinsan ba minene nya me won asan say minene ne e wo ho sa everyday bia e wo ho nti no enya me won and na onye bibia nso a eye suspicious say bia o ba ma wo ba David okay nti bosumi sister wutie bosumi mi no ene o kache so onye me pa che o ma yese o kache o se bosumi a ye mpa bosumi a na bosumi mi no because nano aye ne ka se o kache o se nkra ni papa se wunni bo se nkra ni papa ma me kra me ka se nkra ni papa de ne okoyi wo mu firiem ene ba ye and so obekai enti se ye hwehwe nkra ni papa bi ko mu ni papa enti e wo se etumi bisa wo ye ni ye hwese wo ma ene wo mu ana se be fofo ba enti obeta wo asaman kese no bosome ene o ka che so wonyem because e be calculate ana se bosome mi no bosome sa bosome no ma sa month ni mu a ana o kire me so onyem se na 2017 month be January 5th hono moko January 5th oko ujidi so kaya na wo me samno na aka 2 days na de o mampanya kufuado asiso se samno na 7th January enti na 5th mu ho na owo me nchen ena owo wo nchen okay enti onu nete ena o se okọ maame o maame ho aba o maame mo wen no so mo aka ayi aguna nkwanta na o se no na se me nim ono na o se se woni ne koda dan bosumi dan ba ko mo bosumi kwa na ni mo maame dabi me bisa na kira kwan on pese me ni maame no be di nketa hode bia na na ko se dan bosumi wo wuto wo so anka ba kukuru ne de akwa achu Newton woni mo maame woni mo papa woni ne busu ne bia na o ma wo nso ni obi ankasa e wo phone so dabi onya sa wo to wo dem anka ba yendai be ma wakọ yiyo so e kwa ye galamse apesi kakakra kofie enti okọ ye no okodi na se wo ne maame ho first one okodi be 2 weeks and o buy and second one me fancy wa bedi be 2 weeks and so 2 weeks wo me nchen and afi do so okọ aba be first one no onyem oba won chain no
first akwantu a wode call maame ho no and no catch us so nyem no okay and no ko buy and also ko di na okay first one no obaye no obetena me nchen a na okoye nti okọ na ọkyerem se na ne hunam si ye no onyem wo sign bia so onyem so no awoda nti sign e ba nyina ache so onyem ampa nti obaye nso no kro osan ba me nchen bi na ne so ate odidi ofefefefe ana ma bi hu sai ampa so onyem ana te so ko hu nyinsen no wo maame ho bra ko maame ho no but nya bra na wo oti me nchen no nti okọ no hu ana obesa okọ no hu ana ko hu sai nyinsen e wo ho ansa na osa bae nti obaye san me hu sai onyem ni sai ofefefefe na ne sunsu ate nti woni no call hospital ba ma bi obaka so be me enko hospital na me enko check in hwese ye no kra bi hu no bosome no ana ma me enko to pregnancy test ni bi accurate ni bi na me check hu sa oh sane mande anyemu bia o anyemu bia okay nti osan ba bi mu no osan ko ma me ho osami oba second time no no so eno no so ko be bi onu ti na kango so oton niema nti next date no require 13 February and on the 14th year Valentine Day and also a man for friend some person to niema nti sadia okọ to niema on kran no de akọ nti okọ a e kire obesa ha ba bi okọ nyina no onyem okay nti okọ e osambe okọ akango no osambe bi wa ma bi o ma bi wa ma won chen bi da ya abra sabra no okọ no na nyinsa ne be bosome be sen kika mi fan say e be 1 be wo bosome ba akom bosome ba akom ye numu e no de kwa akango no ofri akango wa ma ho bie e no kwa wo maame ho meni me bi odi nanim a kire so eni maame ho san hi for me menim enti efri bosome no odi onyinsa ye no abosome mienu miensa enai kosi enkono wo a Patricia Kumusi ewo ye we hu ni biom me hu na no ofra wu discuss okay me kwa antinental ni ade ofra me yedi nkomo kama so ofra me ene me pese me kotwa scan no na ma send iska eya hene ma send ene aduane we adom me kon na ma send iska ti sa na ye bibi sa na yedi nkomo fa enti umo na me so sa de on be sra me na okoya che na so nyinse no ni na tata enti no want to member na kwan no so wa na yampa so kwan no wa na am sa de o de on tena ho no so wo a mehwe no so wo a na ya behwe bibia wo na ne ho ne aka enti enu anu no okay enti e wo ho me fra na enti aka kra be 1 month bi no wo no me fra enko bio o mu anu na be fra no so ne na na nche wa sanku enti ho network ni ho enti giso no na be fra me enti wo fra sika kwa na ma sen na asa okwo wo na atoto ne ho ne ma niema no won say aka 1 month no awo no dakro ofre me say ye opiska koton kola no na me so won si abotre ne na yenka nya hobo yi nti ho na onya bufu o ni bufu nti o ka line no nti amaya anya ahobo bia wo nkola niema ho to ho bia na say no de sika atime de send go ne phone so akoyi akototo na mi ni enti a eba ne sa no so ofre me opiska ko na me so si abotre so no so ni buafu na o ka line no ati fiti ho no me nya network ne ene ni en communicate ye biom wo friend ko biom sa ha ko se na first man scan na o se wo ko twa scan wo ko hospital ni da me friend scan wo de ye mobile money de ye mobile money ankasa de man nti se ene wo friend na wo nya fast anu to so se be kwa ba na hu so wo ba hye ne ye say ai bibia ahoboa na wo ho wontimi fresi ase wo sene sika na me koton kwala ho ese etena se ye ka se wo we ni na meto ebe cost se ebe ese nya se wonya ka mi sene sika ba fe no onko market nko survey ene ma bo ansan wa be ka o da bi wo nyi se ye 1000 2000 na dia man se je ko na kototo ho ne ma afa ni ko survey ako bi se ben trouble what they say part the world to say na ya de pen ato ho ne ya de abro o se ma se wo ko hospital kwati mi chiro sa ne ma ne bi di ma no kototo wa mo be ma list no na wo ti so wo list a obetimi aka se wo list me hwe ane ma 1000 na 2000 na de kwa wo ndi enye na atoto ye me nya me na me to sa ne ma na bia na okwa wo ye nso a ye yi no no so o ye yi no me ni di nkomo o so e ya obefre me nti wo wie ma twen sa ade asa me nya ne ko bia nti mi sa frɛ de following no so wa bafie na me se na obi a me se bibia ni a ma me entie sika no afi de wa bafie ade no so wa monya tua na nyesika bia sa no ka tia o se why na atua o so no atua o so wa tua na nyesika bia enti e ba sa no fiti samre no me ne kasa ebufu wo ho enti na me dwen se bia sika enti ho me besane
15 say 300 cedis e de man no me say 300 cedis eno ye wo ye no eti omu afide fra won se bufu me fra me amini nkola ne kasa se ya e de na de bufu ne ba mini mo kasa na ne buafu ono mini ne anya kokora ma ewie kasa baba ida mini ne kasa bufu no akate line no nya kasa na nya sa na otie ntina mi sansa ade na sese patricia wasesa se etimi me wonwa ma adwe ho a bibisa no kora onka bibia nkyere mi sa anyeye bia ebia mo akasa wo kasa na etumi ba mo ntam ne abufuo yi ebia dako mo kasa abufuo aba mana ka che o say hey achu Newton akora ne yodi o okay bi sa nkyere da bi wanka bibisa nkyere mi da o wontafo mo intafo wanka bibisa nkyere o da bi we emre bi okotwa scan ono so okotwa scan e oba na me pa na me so oba de mani je hu pa den so e be ma na oba kra me pe enti umwa na osasi scan fufro okotwa e na so entafo na okai se entafo na me so why me pe e pa na okai se entafo na me so na ida nyame ase tuaso enti menini ye communication di na ye kama bibia abone bi ani ho na wo bo Patricia dua da bi mi bo ne dua Patricia nka ncha wo da sankora no enya wo dia me samre no na owo ye no na ye mbesra wo mu ana odadae ene ochira no ono gusu dada na ma kire ne se ene dua yi so mama hu na kira kwan bibi owo bia ma kire ne se me ya igbeni ti mi ka asa no so onka no kire ne kire me enti no emra oni meti no oni be mafufu onti exactly na nya no na me bi sawo a so sign dey kwesi be this one wuso se wati wuso no ahunu da bi ni hu ato so pa da bi ma because adana some na wo kan ye no ye treat cases but ye kai bi ye kai say wo kan say o se enkura no kwa nya odia ana meboa o se da bi wan ka sanya me die o se mra oni meti no oni be mafufuro ho nti no onim ni anyense ne ye ne die ana me mebufu na me ga say nti unim say anyense ne na ma bo hu ka na unim say anyense ne nya me die ana wa ka na ma bo hu ka anyense ne nya wo die enya no ne ye ka ho asem nyense no enya wo die enu wa ma na bo wa ma wo bo nyense ne ho ka sa anyesa na tie exactly enu wa asem na sesi aye kan okay enti no owu ye no wo nya asay ansa na wo ne o papa ye senka mo kɔ ho a na mwantumi ankoduru mi fan say di be 3 weeks 3 weeks mu ho no na nka ye pese ye ko na si ye nti a mwantumi ankoro na ye frɛ na ye frɛ no na be mra ono ka kire mi say mra oni be ma foforo hye ho se ni se no na be bufu ye enti ho na ma mi papa no mu ba mu ti papa no ba mu na ne ma mi no so ba mu na o mu so sa de ayembra be bi o mo na o mu kire se o mo sa kango sa hifa ayembra ho no enti adechi he no na mi papa ya hobo na mi wa saman kese na mi papa wa fran place ti papa ya hobo so o ba me nche ne yakọ ti mi papa e ba no twa nsuo panto no ana ne sika ne nyina ayirae eti ni sika ne yira na ofre me na mi so sika wo me hu na mu nhye da nya dru say wa we de kwa ye say yetuto ne ma dodoɔ na ye de kɔ bebi omo na mi sika me o de mu nya dru sai betumi di akɔ eti ye try say ye frɛ omo ne aka kyerɛ omo se o o how kakra bi aba ye kwa mu ti no ye de betu da foforo ne aba ti ye frɛ switch off ye frɛ busy user busy sa ye sa de number foforo try be kɔ ne mu nya pick call pe no maka ti no masa de to blacklist ana papa se sa dia ye njai o mo chiredi ma ndi o mo chibi ati fiti ho ko no kure ya tu ya adwi mu kura ye ncheki ye nim se o mfumso bi na aba nti enim ne ye ko nti ya tu ya adwi mu nti no niema ema asem we sa be ma so na mi wo ho ana sister bi frɛ me sister na ye friend ma Frida no e frɛ me se partner frɛ no se o hwehwɛ me se mi gusu asaman kese ho ana nti no opeso oba odi nkola na eba Sabra na nkra na nya be abosumi am face 2021 mo na nkra na nya sen Sabra no be di be 3 years ho okay say oni nkola na akonya accident bi pant hu machira kwan nti ma Frida no obenya no o ka kire me na mi so me be frɛ no ono so ka kire me say ampa o akonya accident bi nti o hu to mpe o meba nti no ne hu to no so wo be frɛ na o kina o meba da say ma me ne nkola ne nka sai o mo ko school on free school ba
mami no mu kasai omo ha sei ene mami wo mami number kran mi ne kasai onye enti ma hu say asem bi wo ho mpe so obeka enti me batu ne fo say ebe ya asem wenu a che dodo enti ye fa asem ne ma asofofo say bi ane ma say ni kasem nyina che say ne mami na eye o ha o kese na ne mami ho na ne wo na me say ebe ya fa ai wo mami number mami na mi fa ma asofofo ne yen kasem ne boko say na be yen koya asem tintin bia ma pa ne che wa kan mpe so den mami na mami enti ne minim ade kro nti a pese me hu ne mami ana na busua ne bia enti enkra no de oka se oni mema mienu na wo ho ni nti no se wo bejai wo be redraw sika na wo de hwe nkra ne sa ne mani nyina ma jai no efri se bia no wo kakra wo send kakra ko ne se nkra no enya be 3 years ne de na won send wo musika nya bibia bi enkra no so na wo hunu wo mo me nti obi anka wo mo agese ne phone so ana na woni mo kura me ni mo kura ya de na hunu se wo mo ti no te se wo de bi se wo hunu wo mo kura before then no na part ni number na wo use no fan to WhatsApp bi enti echire me be friend no ana odi number foforo ma me se ni WhatsApp line ni enti ho na ya o ye starter me di hu kola no photos ni ne ma na hu so mo se o me hu o mo se me pa o mo se me ni aba no pa na aka che part se nkra di o mo se me nti nya ma ba ko ne ma ye me amedia ono ka sati ho ono so be ka no kra na ma se me ni aba picture no hwe no su nkola we o mo se me ni aba ne pepepe mistake bi ani hu 40 bi ani hu nkra ne no mo ba bia na o mo ba bi nti enene de di nkane a wode wani ahu nkra no like yaga enne ai yaga ni wode wani ahu o mo no net o say o mi hu o me hu o mo say o mo ya minia mo ti say minia ba na mo mi hu o mo sa pepepe ema na ema okay ma Patricia Patricia mo akwaba me patcho wa relax do on say me sit chance say bi e fa ma me na yenko apom to say mpota mi ado okay abrantie woni mo no mpota or your ex-boyfriend mpota okay papa e phone so no madam na me say dey na we see na say pressure bia see tutu ba no say dey na we see tutu ba ana mi wo that time no check tutu bra wo check akra na wo fufu no check akra wo body di ohun Patricia ma wo body di oh Patricia wo body di dabi ananya na aso no twa kakra no na de na nyama nkoye bi anyama be na nkoye o de ba kana chiri me yanka asam nchira me yo yanka asam nchira me sa bre no watwitwa bi wo kɔ fufuo no ani so aye hu ayu and as ma make cap adwene nchira wo me mo bo ma adwene nchira wo no mo bo wa adwene nchira ya ya tie we no ma ye kase no kra de ya ne ha sa ya mo oh David ya so bo boy na so mo si bia so me bo show wo nya yanka so so bia ba give and take o de maya ne de ama I give and take ma won say krom mo for no mo de ya mo didi mate o mo se de krom mo for se de Sadia we ka say me da kan go na me bo show hwe nkwala mpo ma show bo mo bi da o anka no ha so mo kan okay mo share no mo video mo kan ya se mo person mo ka kire no mo share da de fa we so kai enyo no na kai okay ma ye hwe abrantie wo hia no mana mo ntuo mu hia no wen mana mo ntuo mu nyinsa ni mu eni awo ni mu cheche ni memu kire kakra mame enya sam ye preko yanko asem ni ti na afre do aba no wa betena nti bi yanko ma mission o yoso jula yoso na mission okay na so ya galamsi na me so meton ade ho na me di hu ti me di hu oje me no ma na ya okwa ya no ne me kasa nti last me ho no frame me say me mra saman kase na me so ho mpom ye de minim ho ntinya de me ba na danfo bi o say am say friend say James Odende na oji phone mam direction say o hase nti me koi nti me ko just one day pe me ko am say me di am say 3 days or 4 days pe na me di na me san buy nti me buy na me say me yinsen nti me say me yinsen na me friend ka chen say ma ba na buy me say sanya de ama na mbona nti that time me ko baby am ko no ho network ni ho
ɛhɔ no nyame sɛ menka no kɔ ɛhɔ de network ni nti me kɔ sha wo sɛ ɛhin fa na kɔ o dwula hiem ho ye mukuro mu ana anya mukuro mimi ya fantin dwula hiem on sa de ton de untum ka sɛ obatena bi fa kora ton ade na me kɔ nti me o tonton nya masa wo so network ni nti o ho sa o ma na me na afrem sɛ me mra sanko ekwa sɛ ba ya na me ye fun sɛ na esi ye no ma ya sɛ dwom pan na o se sa de mra na me kɔ ho so de o ho ebushi kora network ni ɛna mbae nti me wo ma na me frɛ no na me so me pɛ sɛ me kɔ twa scan na o sɛ ne me 50 cd o sɛ ne me 80 cds o sɛ ne me 80 cds wie na last me ka ten so ma me scan ko to baby bath na o ka cha me so oni ska o ye den o de ma me nti me nya abotre nti ho na me san so kɔ me san kɔ na ho wa kurase nti me kɔ ye na ma ska sam ne ye den eye problem nti me kɔ tena ho chai me kɔ tena ho eye den e chai ansa nti last me friend na line na enko me fra o mo ka kasa bi bai enko na akate me fra bia na ayi amtian for no ma peke by 1 month still am so e bia ono na wa de watu na adwum ntina odi phone akoda ba bi na me so mtum na adwum nti e wom saa na me ma no yale ye susu amoda nu fa no mo yale ye ko garden ti e koda garden ana ma me ka cha me say na boy na me na we no bone be na me dey na me so boy no me nya ne bone me nya ne hwe no so bone de ma nkola na kwaduro nsu say nkola ne ye ne mba ntino obeku wom ana msi saa dia ma me ne kire me bi say entoto ana o kire me ma no me de atoto e dia atoto we da garden ho ba 2 months na me hwe say we be friend but still na me friend line na enko bio nti o mu yi me no am say 4th December no ana me kwa ma me ho no ana me konya accident panyin no ko share car na ase kaka no to kasa gu fidie ne man panyin no ko share car na ase ana kakla oye den oton nche nti o mu pagya afi yen na yesi wi ahwa akola na yehu no sa na akola ne share car na ase se nti o mu pagya car na asa na ye twi akola na asa na ye den ne ko hospital ja den ne ko hospital ba ye no ana sofu bi ka cha me se no boy na o san yes ade no boy na o san so de mi akoba bi se nkola ne ye ne manti no se ma amfa nkola na ama na obeden oboku nkola na asokola ana me mitwa nti wode me bufu ye ma san friend bi o anti na nsinya me nsem me ba kitwa we ya na me swallowed awa kango ana o frame nti o frame na me ka che ne se o se o pese ohun nkola na msu nkola nde obehu om me so me wa busu ndi sa de a gomo twist am ye kohia mo mfante a na me da to abusu na nim se asem se no ko nti onya abotre ofra bia sa na o kana mso onya abotre me pa ne che se onya abotre ni nya yede enko se abusu afo mu ina wa kwantu me kan ya wanti ase na o de me no mama brede bi se beda ne mfrem beda no o status of friend beda status o didi matem sabe ai adentina me maji nkwala na me mpesa me de nkwala na ma me ekurase ni ba oh ma odi matanti ya me no kwa me block bleda me block ne line ti me block ye mo hana na ma foforo so san frɛ na me se me ni asem bia ka nti onye de onka to ko no nti o san frɛ bi na me se sa de a onya abotre nya me January yebekɔ 18 January we ya nti se yakɔ na me de atoma busuafo na ye de amane o so nti asenti bebi opa bi o de me de o de me bɛkɔ na o de me ba okay oso won ti asenti bebi opa bia no wo de ne bɛkɔ ɛna o de ne ba ha na wa winim waka de se ni enka se okay ya tinti mu mpagya mu na mo ntra se da bi afa ni ye be dokoro no ye be dokoro asam abebisa questions na ama Patricia Kumsen atumi ayi ya no enti no me pacho ha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no na wutie no enne eye efiada me busa Patricia questions kakra na ebisa atwunso de na afa yetimi ate asam no asiye papa na ansa na ye beto aso no na medin kan aka kire mo dada se hu ebe ane yesi ade bi a wa hyase bi an ewo na wie ye na be ma be ye bi wa me ye ni nyina e bi a we de nyame ebedum yen ama yetumi aye ni nyina nti menua be me na minim so hwe me hwe me hwe wanim ya kasa dada nti no me hwe wanim wadawroma eno na be decide wom se enne de kia ne ke ya wie adwada yanka ho asem bia biem enne ne ya last kom ya de ye appeal no
akasa de afa God's way ɛdeɛ no ɛho sɛdeɛ tie bia no yɛnim sɛ onyankrompɔ bɛdom yɛn onyankrompɔ bɛdom yɛn mesi ɛno akyi metu ɔdwendwe mesi awurade yɛbɛwie fiada yɛnka ho asɛm bie mama ɔpapa mos ɛnya ne nteɛ sɛ yɛbɛwie fiada nanso baabi ɛne nam no ɛna meka sɛ medwendwene ho ana anwum akasima ɛbɛsi me tirim nyame ɛde nwum no sɛ akasima na deɛ ɛbɛsi asia nyankopɔn bɛn yɛ ɛno nti anwum no ɛbɛsi me tirim saa no ano ma anwene bie because menim sɛ nyame akasa awie dadaada saa pɛpɛpɛ ɛna ɛtie nti no ɛnɛ wadaworo ma wodeɛ ɛbɛsɔ so ama yɛtumi anya deɛ wɔ sɛ yɛnya wodeɛ no ɛba na me nua bɛrima deɛ no bɛka ho a yɛwie yɛne yɛkɔ ɛbɛn bi no na bibia ayɛ kama nti ɛyɛ goswe caustic soda ɛna yɛbɛyi ɔkɔnom yɛ na bɛn na wɔtwe mmiɛnsa mu nie ɛne yɛde aka ho asɛm sɛsɛ yɛkasa ɔda so ɛwɔ kɔlebu yɛnya enyi no adɔktafoɔ gu so ada ɛyɛ ne ho meeting kwan yɛ ɔmbɛfa so de afe ne fa akoda yi operation na surgery no atumi afa so ɛnyɛ asɛm ketewa so anyini kakra kora deɛ ɛnka yɛ easy but wohwɛ ne fie no a ama nneɛma akɔyɛ so complicated ɛde ama adɔktafoɔ no ɔmo ayɛ ho meeting nanso yɛnim sɛ nyame bɛma wɔn mo nimdeɛ a ɔmo bɛtumi ɛde agye yɛ ba God's way ɛnkwa nanso ne nyinaa ɛto kɔgye $3,500 no ɛno ne yɛgu so a yɛhwehwɛ sɛ yɛbɛtumi anya na afei yɛde aboa ma bibia atumi akɔ ɛnkan ɛno nti ma menni kan mobɔ me mobile money numbers no na menyae mu ma mabɛdwafoɔ kakra na nnura yɛkɔ asɔre nti asɛ me voice no because me bibi me ma wɔ na mabɛdwafoɔ mmerɛ mu kakra ma me zero mobile money numbers no ɛna mebɔbɔ no mesrɛ wo deɛ da bia meka nie bɔm ɛyɛ mɛbɔfo kyerɛ ne nyinaa obi owo a was wo bɛka was me fa baako po baako no de emmoa on sɛ ɛdɔm bebree obi send 10 cities obi send 5 obi send nti wo fa baako a saa baako no sɛ saa nipa bɛ 20 no at a time obi send fa ɛbɛyɛ busy 10 no ɛbɛyɛ busy nti wo de wo fa 4 na obi send bi to first one no obi so send second one obi na awai busy na dey two way so ebeba itini ese wo dey fa wo pen no natural numbers ni nyina egu ho e fa maye why 0599 0599 305 202 0599 305 202 na 0533 48 77 26 0533 48 77 26 okay 0599 814 926 0599 814 926 0245 29 43 07 0245 29 43 07 nti numbers no da bia me se numbers a yen ye bebo no eno ano no enra ye bobo ye numbers nyina awie ya whistle for yi ba ye whistle gesa for yi ba ye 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 bobo mo number no obi di sika akofo mo so yeah da bia azafo no nya adwuma ye no Pastor Julius ba yen say numbers enti me pa cho ayi gospel numbers eni so obi be ye interviewer ye be ka so obi o kasa on ka ho enti numbers ni de ma wo 05 utie radio anya bibia na ayesa utie instructions no anya sa wudu usika be kwa che obi kwa because adwuma na ye we aye ka say ayere so interview for so beba we beba omuso obi aboard number betu dwa nti number na ye de eye gospel ehu adwuma no eno na sesie ye bo ama ho no enti say wo pese wo ye gospel adoya we na ye so de fa so sa number 9 a ye de ma wo sesie ma ye mobo 0599 305 202 0533 48
77 26 26 0599 0599 814 926 0245 29 43 07 Pacho we any numbers are ubetumi message ron nyina ene eye last konkon we are a free dwanda ekono wonti yenka ebie se ye kasa de afa hode na ye benya na ye de besoso no na chese ye de awie na me nsaka me ma me bi ewo ha ma me ma no akwaba mama me ma wo akwaba Pacho na promote say me pacho wudin e di adwo asewa ampa fo bracket tu papa bi ma me awie me pacho akola na ye le do se na me pese me be bi God's way there no me so me jo ko bi e friend God's way asa fo ku I could know the God's way yamia kwan kuo. Okay. My dear. Papa. Na mesra mo de kakra mo number ne ya ye ni ma de ana mo keka ne kakra. Aya ye mo ma ko wo hunu. E kwantantem dodo wo hu. Tiana. Na say. Na branch friend Evans no your program bi. Na me pese me ka bi. Enso ne wo mu ka ne number kwantantem ti wonti. Ya maybe asem to me wa agriculture ma de me free ko ada sonze ma. Okay. Obi bebo me betu. Enne me sister ba ma me sister ba ni wi wa agriculture ma de. Ti na no mu your program bi se bambo MP ni ba ha no. Na ka ho ye hia bambo. Omo beba mama politics for ne be ka che Evans mo. Omo beba ba ye ho adwuma. Omo beba ba ye ho adwuma dia ma wo kama. Enti nyame enhira wo me onana God's way that's say okay kitu bi wa enya kitu ama ye mommy fama oba kitu bi enhira ma ye mommy kitu bi odo amwo ma ye no ebro ye nso bebre nyame enhira me pacho matana ya that's papa okay ya ukofo ni nyina ya chi omu nyina kwaso a na numbers no you see am born in 10 yeah one more entini ye me pacho 0599 0599 814 926 926 so watch 0245 29 43 07 okay enti eno ye na ne mobile money numbers ne bi no na esan eje 0599 305 202 okay 0533 0533 48 77 26 okay into numbers no yes fa 4 ni nyina da ene ye wie fa 4 ni nyina da wo de ko ha na ema na wo de akoha mesremo ye mpese beluzi sika no ebi ena echine memene ne kwasi adanso ewo ho ye benya no ene ni weekends no eno ena ye de ka ho na Monday ye de ato na ya frɛ because say ye be frɛ papa na manaba oba ne be da kora ne ho wo kolebu ni ya frɛ papa no aba na ya ye presentation no e de aba no enti ene ochememene ne kwasi ada weekend nyina ubetumi e de asende na ya ka bobomdwada na ye de ama opapa na fe ye de akwakochia bills ne nyina papa fakaka so ema said de bia ye kan ye tiefo ye nim se mo do edodo mo ya de ye bo maba so e wo donations ahodo ade bia aya mo ye na said ye kan ye nim se nhira nso bebiri ne wade nam platform yi so edi hirawo enti enen so ye wi de de bia de American say ye obi o wa ya abrabo no obi a woni de nyame nso ye bebre na da bi e ya akwanya edema obi ye frɛ bibi open door akwanya timi bie de ma obi da krope bia
na nne na wo akonya ebeba menyi hu mfrim mo de o boa obi ade bia meka se eye ade a eye ade pa nko ade na chese nyamefo aso se ye bone de a na chese bia ye bonsa because eye sum ne han papa bone owu enkwa enioma mienu ne wo wiase nti ade bia wo ye bia no se ye papa nko ade na chese de wo tachiri no nyamea se ye bone nso so na chese bonsa na ye de etachiri nti mo na ye boa ne ya hwe se ye be hwe gosu ya ma no ho atono no onso betima ba beboa bi esanse e adepa na wo ba be ye no de yesre no se esanse ye pese wunya adanse enti hyeda na ni nyame enkwa pam eni nyame ntentam se wurade masomo mabo mpaye ma ye de sese meye bia na nso me hunu me ho ano na emum God's way yari me pese wurade fa me nso me su bi na me sika komu bi na enu achi no me nso ye mabrabo ye na me wogidie pa se wo ye wi a wurade bema enuoma awie peyo e de amawo bebi bebre na nkofo de on sika ekosha mfaso bi amfiri mu ma but adoye de obi ni wode ne sika sha adoye yemu enti enu no wa buchiri obitimi adopt children so baako na ono nko afibia nye one dom ono nko a afibia no wasene ne ntade enuoma aduane de kɔ adentia wahu sese oye adoye a nkyere firi mu ba enti obese ne sika nyina akura de ahwe orphanage home na ene sebi nyanka no kura ene na openesa efisi obinya mu nhyira saa ne ye ne wa ha ebia wudi usika no afa baabi pen wabo obi pen obi okura bi kura wudi usika bo obi pen na di wanfa nkwa de sese wode ye no aha de wode ba ebekọ God's way account mu ahwese ne yawe no ne ho beto na ne ho to no so aye ne beba ha ama wotewa anigi ebeba okra mu no obi frɛ wo se ne ba na na adwene mu ka no enso obebɔ obeye bi no oyi sika de beboa ye no ne ba no adwene mu atena se hu an eye nyame na peso se nye nipa na ye eye nyame na ye na mu bi a nyame hwehwe se wo beye bibi na ono nso aye bibi di aboa because aye so pass onipa bi ada obi ente se de opese nyame nye bibi na to da nyame nso hwehwe se wo beye bibi am obi na wo ye mani wi a na nyame nso aba ba ye wo de na ma ente wo tie ni wo ahia de wo abisade wo akomaso de brane fa 100 Ghana no 200 Ghana 500 Ghana 1000 so when you 10,000 kura de abre ya no pay ya beje na ya dawase na ya sere wade nshira de ama se ewurade a wo shira obi ntumi no me no he ye de ko hye to kurum kura ade a waye yinti be yiwa pia hye wani munyam enti fa wo de ebra na numbers na ide atoto dwa no obetumi asende e wo so mame mo bo numbers na ABM 0599 814 926 0599 814 926 and 0245 29 43 07 0245 29 43 07 and 0533 48 77 26 0533 48 77 26 wo betumi ede afaso aba yaka yesi adansidie ne de edoso wona wo mu edi adanse obi efreye na okase no hwehwe sika bi na nsanka but obi be che no 50 cedis na oyi mu 20 cedis na the send ye sika na no hwehwe ni mu kwan no nsa aka nti wo san ekwa akosende 100 Ghana e de aka ho ono adanse we de meba no eno ni papa no efreye yenim wo mu yenim obi a wo mu abrochire mema sanke ka danse di anka mema nka ho mema de yes passionately womo kasafa adanse ho ewo adoye a womo eyeye ewo ye program so a utumi mu sampa ba bia wose ye disika ne kro no ewo ne ye de koye de wose ye de ya ye bi pen ya hwele te kwakwa mu wahunu na di ya no na wo de APA ya hwe ma na wo de no nkran omo de koche ho obae e ma hu no anita yetumi ekoye ne breast no cancer yetumi akoye bibia e de ama no waba bedi ho adanse kosu enya akọ ne kompo yetumi ekoyi free ho e ma chese bebre eni nyina so no ye hwe se enipa no obedi ne ho no ansa na ye gachire di eno na ma ha ye soronko ye fisika ne ma ne se ye yu ba kwa ma je ko kopra na gusiafo akwaje bombosia na asa ebe ye chire na asa na ne yade no eda so nti yen no ye de yedie nti a etiefo ne ahwefo de ba ye ye se ye kwa kohwe God's way
enu nti sɛ nyame enkum God's way a obi a ɛwɔ sɛ ne be ho tɔ no ɛma wo sika no wonya so simple yɛmfa sika ne ma papa ayi o deɛ anya ne fakɔ ɔkwa no ɔmakɔ akɔdi na akora ne da so brɛ yɛhwɛ hu ne sɛ akora no ne ho atɔ no ansa na yɛyi yɛn nsa ɛde afiri mu ɛno ɛna ma yɛdeɛ no ɛyɛ make no nti obi ayɛ a ɔkɔma akɔ na bɛdwafoɔ wɔn mo bɛhwɛ wo wɔn mo de wɔn ani ehunu biribi nti ɛkua Maako ɛnoa na 3 weeks ni no yɛte so a yɛkɛn sɛ woyɛ baatan ko ade a sɛdeɛ akora yi ɛte bia ne titiɛ no etimi to wɔ bia yɛma no ɔmo aso ɛden papa wobɛnya woyɛ ntumi so ntena ɔmo ani so ɔhye wontumi ntena ɔmo so ho the whole day ɔmo bɛfa ha na ɔmo sene ha nsɛm ne dɔɔso nti saa na betumi ato wo nti ɛnɛ yɛde bi aba na maame yi su a ɛnuma mu nkɔ yie yɛangye akora yi nkwa so a ɛnyɛ yie nti wo kakra baba bɛka ho na yɛtumi agye akwala we nkwa nti na yesu frɛ wo na yɛ pa wo kyɛw no ɛnɛ deɛ dance a ɛnɛ wa dance brɛ sɛ wo benya sɛ wo bibi nyame bibi ɛwɔ sɛ nyame hwɛ ɛyɛ ma wo no ɛnɛ bi a last one yi yɛ wo opportunity yes nti ɛnɛ bɛyɛ bibi na gye bibi ɛnɛ bɛyɛ bibi na gye bibi God's way wɔfrɛ akora no ɛyɛ na yɛ ma ɔde hwɛ w'anim ɔsɛ wo nkwa na abɛtumi aboa no saa mo na mo bɛtumi aboa no onyame boa no nyame de nam nipa so ɛnɛ de bɛboa God's way first no man na no nyame agya atɔ ɔsi wɔde nipa abɛsisi hɔ ama yɛn nti wɔde wo so abɛsi hɔ ama yɛn nti yesu frɛ wo bra na bɛboa yɛn numbers no ɛne yɛde to dwa no 0533 0533 48 77 26 0533 48 77 26 0599 814 926 0599 814 926 0245 29 43 07 evangelist Fabi Soso na emo adanse ne bi na me se na no minya kwan no papa tenase so fanyi aye ukwada na nwumre na oka ayeyede a okoye ma wona woni bi na wo se dakro kɔ enzima akire hɔ baabi hafasini akura bi ase na ɔba na dwube 1 na obeduru kwan mu ɔfata kwakwan no mu na sɛ dua bu asi kwan na ma tika bi enko na ɔno nko anso na nkwan so ohunu ka bi a sɛ wɔ drive na no afama da sɛ de wɔ ti ya ne sɛ ne ka na pim bibi na ahuri kinkena esidua na chi nyame de ne betre dua no nyame ma ne dai na ka be ti ne ahuri atra dua no abesi akire afi ne so tin na wo hwe etum ohuru ba bia o si fom o ko be se dua bu e na ewia so ya eho no ya amroba zone na ne ka ya moa aka tank no ohun se nsuo so no wa no se 2k hu to du kura eduo na volunteer for gina no bu say e den wo tra dua no ba because ka bi amfa the whole day sit down na wonko e den na wo so lukwa wa hu na de kuro san wa ko ya do yi bi ko ya faswa wa do yi mu ya shemkrofo bi nkranse de mo ye no nyame mma bibi antom amen fi se munti akola yi besere munti ne maame besere munti ne papa besere enti no se ne papa besere a se ne nyina ya aseda nyame e de obo a me yi me bai free sa ateti mu no awrade boa no wo se ba wo so enti atiefo ne ahwefo yenim sa mo bra nya kwada ene ye de twato wa ye bi bia kwa ne se kan akoma bi ne sister idie dia ode to awrade anim no awrade aye enti osan be ye bieu se de be abofra be sere yenim se mo be ye maye bi pay nti we die dia awrade hira mo nko so anye yenim se mo bre enye kwada amen mo bre enye kwada eno ena do paka na yentie adanse ba ko mienu bi na fe ye meto aso me ba yare na dwen kan 10 years Maa Akos 10 years na Maa Akos no adenta tenant Mary no Accra adenta
wo ho na barka kyem sɛ ma na no maduru bi no machine ɔda duro so na sɛ wo bi so ɔsɛ no bi na ma yɛ di na mehwɛ no ɔno nka wa no maduru no ɔyɛ gidigidi nso anti na wotwe ne bɛ yɛ di achichi pio ni na wa yɛ di na correct ho eti kyese bitwe mu a eburu ma adwene ne ti as 10 years ɔda panta yɛ duro so anti eti mehwɛ de awurade bɛyɛ ne kuma se pɛ sɛ me ame ba hɔ ɔbɛka mo radio so aka mo bi ehu de akwara ne ne pɛ wo ne mu anyame e de me yɛ adwuma nti anapɛ me frɛ wo a ma asam kakra ni wate menye 60 years na kama wo na me ba bɛ yare me ti saa me menye 60 years menye akwara na ka nyame adwuma wo me mama wo mema nan ebi nso so adwuma yɛ basa minti na brabo ase eti akwara de me pɛ di wo mu na wo twepɛ mi hwɛ de nyame sɛnkyerɛne a wɔyɛ ɔse wahye aduro no ne mu bi na sa ɛde asɛm ɔse ne nu bi me nim de ntina ma ade bɛ kɔ mo so no me bi me nti ne sɛ awurade sɛ aduro na wahye no hye awe na sɛ kura ma akwara no nti madam sɛ ampa ne di ne why aya me ta hwɛ mo okay enunti ono nso adanse a wodi no ɔse ɛyɛ wɔta hwɛ yɛ paa wɔta ɛhwɛ yɛ enti obi anya ne de menim sɛ sɛde etie bia no wonso wobetumi anya wodie sɛ wodi akoma pa ɛyɛ bi ɛde boa akoda ya ɛne last konko de weekend de wantimi asɛnde wodie ɛna bia ɔteme mene kwasie ba sɛ obɛte se yɛ ka ho asɛm free dwa da kɔde ebia na yɛ presentation ɛna abɛte bat yenye biem ti de yɛ ka nyina ne sɛ monko so ana momboa yɛ memebɔ numbers ne biem na yɛnkɔ yɛnim 0245 29 43 07 0245 29 43 07 and 0533 48 77 26 0533 48 77 26 Pacho numbers na yabobo ni na no ubetumi afa emubia na wode aba na yeguso ayeje yeguso aye koso eye program ni nyina no ubetumi asende ye nyina asende bra ye nyina asende bra ye program ni nyina na osende na eminu ababa ko Lisa oh no we no say oh ye na ade bi obesende bi within the week Lisa a man na kura o china kura ba ye beje all the other people Dorothy my classmate ba ko send all the bra I ndi boutique ko betumi the all the back end of Kenya bi am fan de mra na yenye na ensu emo akola no ntume emfa emo akola na mpanti miguso a ehwe mo ne nkoso a wadawroma wode ba na waka hia de no na wode aguso de nyame enyama hwenra anwraga junction hweka obi antimu na si ho na ka no atumi atu atwi de afa enipa eso areho emmobo usika no kache nyankrompon se sankwanhia we bidie ono ankasa anyi wo frim woni wabusua ka egu sika no so kache nyankrompon se nkwanhia bi ti sei wo beboa akra ya gye ne nkwa no wonye wo no wabusua fonkwa wonye mu frim nkwanhia bi eti sei mu enim se nyankrompon be hwa akra yi ne homobro akra yi bra wo bre no ohwe won so bra wo wodi yi kakra bo aye no ono so ebeye we bisade no ede ama ye nyina ye adoye nti ena enei ye nso ye te sede a ye tie yo ye bi pa ya adoye nti onso koso a na menua be ma onso me hwe wanim okay enti yase ya babiem akohwe me banaba bad time ubanye babie bi Rama Beduka also about time we friend ma Emily near Boboko is a Maria Gosri my ba Patricia comes any attribute so part madam Dabi Emma mpacho mame vemo no na yemfa nkasa nko yenim wo de afa ne se watwa bi a wo di kodidi mame sa kasa no Chabidi okay Chabidi okay enti part
wo ebra wo hia achu obese wo pe e wo yo so na wo bema e wo akwam ye pe no kra because ye rewura mu na fe ye kru hu ni se won ka no kra eno na ya na ha ye no ansa na achu be se wo pe no na wo mpra na mo boy na wo boy wo ho na that time na me ni boy mba me wa ma mu ayem ye no emu de he na me mfa na me wo boy na that time na me ni boy me mfa de he tama chu se wo pe enche de si da nyina wo kai na wo boy na wo nkai me say bra chu ba se wo pe e wo yo so na wo ton ade no na wo boy anana we ni bi na me ni bi o na we ni bi okay enti woni achu ko asaman kase edi na san anaboso me say ansa na wo ka che ne say wonyem me ko no ko di 1 week pe o ko di 1 week ho okay 1 week ni mu na adenyem ya na wo ko bai me ko mama bio mama ni nchem bio di 1 week no a wodi won ho no wo free ho ko hene me ko yoso o ko yoso ba bia na oton woni ema no di enti na ko e wa ma bi mpoche blame bi wo ho na wona ne kotna me hu sa na mesi aka me pa cho ka ne se obesi aka ne bia me tio asem no wo ho yipie na you are trying to economize o person wo de ensem ne bi hye baby enti na wo hunu ne won ka no okay enti wo kokodi ne nchen 1 week no what saying me kodu ya no me kokodu ya no em daddy no anwure no amfre me baby me say wo se be ma bi ho a woni ne tana che se wo kodi achu nchen 1 week no achu dan su ben bi edi kire wenti wo koi wa ma bi mu ama mbochai ade su ban no dan ade mpote sana o besia o esamanke so wanka nchire wo kotu besia no wadam ho ana obi na bo wa mane mpote ge ne ba fio oba ho na wada ho enya se na because 1 week oba na aka de na menya 1 week na ge ne ba obi a wonim se owo girl asamanke se wampe dan e wo yoso ene wo ankwankwadam amfansie ge no wode wo ko ne rented apartment e wo asamanke se ne bra no mehu mame emfa ne man tetani emfa ne mansie me che se wo hia wo yoso se be ma no e wo mpena e wo asamanke se onim so obeba ho a wone obeda e wo yoso onfa wo nkwa asamanke se metra 1 week na onfa wode wo kwakire ne ge no anase wo pese ede na esi manti ge ne ba ho oba ho no na so ni kunu one no ho ni miso na me ka chense me nim se bia oboy ne sa bela me nim ye ho me fiachi na maba nsa de me de meko di 1 week time na me ko we 1 week time na ko aka dakura ma wanya week na ge ne ba ho okay mami bi sa no hase no wanyima no ansa na mato am question so because what narrate was me nyina serie aka me questions me pacho o na won pra wa saman kese man pacho de me nim pra na ge na ba ho no girl no me fan say ma se ne peda ba me ne ye ka no kura me ne nya bibia da enti girl na tu kwan me friend no kura no ne buafu me kura be 3 months 6 me ne kura en kasa kura bium ansa na me so me tutu me kwan ama be share part no enti girl no me ne en ni bibia me ne ni bibia me friend no kura fa me kompo enti si den na ada wo de o ge ba ho kwan de ge ni ti me ba fi ho enti on ba me nchen kura en ba bibia ho kura bium me say ge ne ba ho ma wo hu yi enti me ye ho me ka asem ne ba enti ho nwumre ana mini party ne kwakotwe ese ba beda ye beda bia pesti enti ye ko echire ho na party ne di kan ba adam mu enti oba no o sa ba me nche wo echire se besi abe na wo dem ho na den me si hwan a me ba ya me ex girlfriend ana one ni sister jina dem ho na bi san so on pede wa ex girlfriend me fa ne sa me ka ne sa yeke friend me ba wo girlfriend oba woni ne na da me ne nda ma se ne pe wanti ase mpo ama da bi wati ase but no ma ho da bi won ba me nchen on ba ho ba bibia no ase ne pe for how many months ana o ache kura ache afe kobe 8 months kura ena wo ti ase ma wana wanti ase wati ase ba on ba me nchen wati ase wo ma won nchen on ba me nchen ene won ne sister be here there wo there enti na me ho na we party ne buy say obi hyedem enti me buy na me say na mo peden wa ha den na me ne wo ya wo sa ba ha biom me fro a wo fa me ko me ne woni bibia ye enti wo ba ha be ye den wa ha
nti ho no o gina ho din sa na me so me twe nti ho ne part boafu na me twe girl ne ana me twe girl no kwa abonti on sister na me ka kire me so say no on bisa ne nua den na me ne wo me ne bibia ye nti no fiti na kwai ma ware me wo yire nti ma mo ba ha ba bibia o hase ana girl ne edi ni wo no ne sister ne ko fi nti adechi anopa no ana part sa me nti me koja girl no kwa on sister na e pa mo me ba na part apaki ne ma se okọ ana me say na den nipa ya ka kire so on me wo bibia me ne na bibi dan ye nya bibia da nti me ka sa na me pa part ne che wa na oji tum so onko bium ti no ni abai wo onyem ti nya de obai bibia sa anti adechi anopa part ne nimu ha stena na adwemu ntene no nti me friend girl ni sister ana me ka kire so se oya we se me ni nua no ye wo bibie ma se ne pa me ni ewo ho na me friend na on fa because girl me friend na on fa nti da me ko boni sister na ma ne se ni ani nua ne ye ni nti no onwa ni sister ni awe me pa girl no se oya ka se obi ye wo ex ya what you say na se woni na ye bibi pen woni na twempra pen mo jaye David so se girl ni your ex David me ni nya bibi ada okay eti ba sa no na me friend sister no na me man won se fiti na koyi mini gani ni bibia ye bi na wo chese girl no so wenya da bia ma ba ti se sa da na wo di Patricia ko ho no sa da no no so e ba ho anti no e ho me friend sister no me friend sister no ana part se na de na no on ti ase obekọ na friend sister no anti part si wona me ma girl no won ni sister no won se fiti na ko o ma wo mo won ni wo nim ka na mbọchi wa ma no ni wa ma no ni but ebra girl ne ba ye no o wo hobi ha o say no se react ye girl no ba ye na we nu we dan achi na me ma boro yinsa nti me kwa na girl no e wo dem na me sense o nu abi ra dem wo kra na me sense girl ne se na aha so e na so ne nimpa ne atu na me see you sa dia mate na me nti wona girl ne ka che me se man feel ho ankwa obe like obe mbibi sa na girl ne kan girl ne ka che nti atu ba ye girl no anka sama girl no anka asama no ka che me nka wanka nchira atu nti me na me ka chira atu da wo hwe se de na girl ne ye sitie no a wotumi mu se eye wo mote ho eye mpena enye se bi a bibi ni se de girl ni se react on ne sister no me de odo na woman bi ofie ho na woman bi sa woman am se wo na ofie na ka se girl na ya otaba atufie ho ompre no o da bi mama me ho me yentafo ho ade ehye me yentafo me masem ye prempre nti wo se me pachi ni dinama bodua sana me suban tie sana me nti me ho sa asem na party aka no ya twantro ya ma me bu afukura o ya hye mabufu me kan me ho ha no me ni gani me si me ni gani me ni na anya bibia da me ni ndada ma se gani aga uti asem o ga me ni gani tam ma se gani pe no ka tell me so onu school no okọ no wo wia nya de no hu be ka ba ma bia da enti me su mi try 7 ni baby no su sadia tintontan no o ati free no okọ na o ti free wa me ni na anya bibia da enti girl no ho ahinti na ukọ ye no wansan ya ma twe ho biem no na di enti ese girl no ma but girl no ho ahinti na me kwa ya ma ese me yo me nim de a e bia me san kwa me nim de girl no be san ba ho aba na me kwa enti ukọ wudi ne nche na watwe enti ukọ ye no enya asa na wo hu sa wonyem wa fafro me kwa me ya 1 month 1 week me pa cho so 1 month 1 week na wunya no nti na hu sa wonyem na wo fresh ka kire no okay said ye and what can say me friend me ka kire nsam na chenti na sister obubua ma ko so ankra na nya say nkoro ma yes yes sister enti wo friend no ka kire wo friend na ka kire sa wonyem okay ojitu Sam crying in it. Okay. And see, when you say from first month to 9 months, no, 1 month to ho. But no send you ska. No. Ebu a me na me friend ka se bi mpe bibia. Asa no asenya mam. Ba no onye be bibi dey bibi. Ebi am ko twa scan na. No amam ska. Mbo me ko twa one scan first day scan. Na ko twa am so yo baba ko pe. Ana o send nim ska. Ba che na msan ko twa another scan na mo se ye ntafo no amam ska. And when this scan ma ho. Ono me am pa bo ska na me yi ya. O jide. Mpocha. Breben aka che atwi se achu. Me ebra me hia wo no na mema no kra no mo ye mienu onti nyinsa no kra no me hu ne me fema no anasa nkora no me hu ne papa mam poche mankasa achu oso anka wanka nchire achu se na wo mema mienu na wo date mema mienu Patricia mama anka enti adi enti na achu be twa ntro sa de aguso mama anka ebisa me that time
me hu atwu no me answer say me hu atwu no me hu atwu no na me atwu ge ne ba ho na Yanko me ba atwu ho no me ba atwu ho na me koye no say me koye na me nim say bia e mante ba me koye na de we ga ni si ba ye odam ho ntim ka sa nka me nye de me ma no ho bi wa mpa so ama na me de hu boy foforo ana me ne tonight okay enti no wonyem no wo hu boy foforo wo free wo koye no a wo hu sa wonyem no wo sai ko shia boy foforo because of atu girl na wo beto no obeto wo fie no ya de adenti ma bocha me feel atu na me hu sa me yin se okay na wo nim sa wonyem bocha ti wo koye no na wo ko shia boy foforo me boa me pacho mo watanhye mra me so nya ba bia sister ne gina no me che say wo koye no wunya sai like we free we dia chuho tie na wotwe e na wo koye no edi sai ansa na wo ko shia ba ma foforo no me koye minya 1 week wunya 1 week pe ansa wo ko shia ba ma foforo okay me pacho sabre no na atwunim sa ne ge no wo dia wa be hu ba foforo wo bia ba foforo beto na abuafuo but one can't atwu say because of lady ninti no wo ne na jai but man can't one can't chance on ne jai nti wo atwumu ne de na ne girl da so ne ho meboa oh sister me bi so asema ya no mempe you are trying to hide eno na mempe no ka sam ne ho me say wo ko no e wo mo na asese atwu agi atum kura se go obodua wo nim se oba no kura no mfa no nka ne da wo si abufo na de koye wo koye ne di science a wo hia be ma foforo se 1 week 1 week no na wo ba ahwo amane esa ba na me be hia no wo ho nti no atwumi tumi ne wo ntra bi mboche man kanche nti atwuni mi na wo ne wo ho e na wo sa ate ase ma be ma foforo no a wo te ase ma no one ne dai mboche dai wo ne be ma na anada me ne nanda am say so wo yi me ne nanda woni na na kwapem se owo yi da bi me ne nanda da bi enti be ma no so di wachi akwapem se owo yi a wono so se mo fa nche me ma sa ble ma no po me ne ni ho no but so me se me se no ma me ne ni ho bi brebe na hunu se wanyin se by 1 month time na me hu na enti da be ma no esam sa 1 month time a se o de study 1 month e se Patricia so no on se me na me washim na me washim ti me dem ko fa yama ba na me ko ho a me tonya ma ne wia me ko atima na masan ba fe ba na me ne kasa keke Patricia madam enye so no be ka kire se gen no na 90 so be ka kire se be ma no na no ma ko chan no ko na maka Yankopon was ro hwe se woni be ma foforo da yegu mama mi sa nyi sa ne de se woni ya twudi a na nya ne de ma po chan se ne de enkura ne ya twudi a po chan ne de ma asam no like insem asam no say na so abeche me pani na oh ma anya wo na abeche ka de wo ho kire me asam me nkwala na ye ne ma me de omo aba omo wachiro nti metumi de nkwala na ablem asam o ho no nti mpoche me sra omo ye ntwa so because ye ntwa so de asam beba that is it no Ukraine nti me ye ntwa so no sama wo ka no yes ma this you why you this time sister why you na de ye nu ti asam na che me say acha de che ade na acha but wo kai say wo ko no wo 6 years ago girl bi ba ho oh madam wo kai say wo ko no wo 6 years no asam de ye ntwa so nkwala ne de omo wachi ma ukwa wo 6 years ago na ge wo ho de wo hu kai misra me ntwa so nkwala ne wachiro nti metum de omo aba misra me ntwa so na ne me ba o na ne se wonim san kora no e ya atwudi a ade na wo sa atwu ba betra ye studio ansana wo dia enkura no abra no ma botem kwala ndia me nkasa me frena na minya no almost by 3 years me frena na me so me frɛ o de bia me frena nyanti ne frɛ me wu na nsia no frɛ me nkasa ma wo foforo me ntumi nya de emfa nkwala ne de emehia o awo o sim fa ne mehia wo nkɔkɔ ntimi ntumi fa nkwala ne mehia o nti no kana me ka che ne sɛ onya butere ne sɛ yame adum gomotu isi akwa mo abusuafo na me de asama to abusuafo nanim na ya de na ya frɛ boy no waba me kan o so on ti ase me ka bia pa ne che ofun bia o so no on ti ase nti be bia o pe bia o de mbeko na ebra wo ye na no ne opapa eba no o ma me ko mo frɛ mo kro mo nyamo ma mpocha me abla me wo ya wan kan chem so ne papa eba ho frɛ ne ma me no betra ne bisa ne ma me sɛ mbra ya o wo ne ba no o mo wo ye no obi an frɛ sɛ nipa ne ba ya an frɛ sɛ ye ba na ne ma me sɛ ye mbra ansa na onu part ne ye sa frɛ ne ma me no betra so no nyi sa ansam ya no
so wo twa ntro wo ma me betra se no nyi anu sisi ase emra wo wuye no e obi amfre anka so oba ama mo anda dan wo kasa wo se wo ma me betra onyi sansam na no meba wo se na wonnim sa wonyem e na akọfa ba ma wo fa ba ma na kire sa na wo ba be hu so onyem enti so ka kire se sa ba ma no kra no woni na anya hwe wo di wo chi sa kwa kwa asem bia twintwa me fa asem no ko wonwan sa esa wo di asem bebere beba na se me asem asem bebere na me do ba asem na gusu ba sisi asem be na meka yo say wo ya de wo ma me ato asem mo question e bisa wo say wo di wo ma me abeto asem because wo ma me na witness ada na from ya no ma me kasae mama wo ma me gitu mu say mbra ne nka asem ni ti say wo tra wo saka we ya na say wo twa ntro no me twa dentro wo twa ntro because so one ka say papa kra de nkra no waso obekum nkra no wanka Patricia wanka man pacha me kai no ono na ka che so obekum nkra mbocha die tire man na ka che so obekum nkra ono from me say obasa one nkwara ne kasa nkwara nso na omu ni mi nche nkwara ne de omitwa omo ni na me de mama me mitwa nkwara na nufu na me de mama me nti mama na yede ekipi mpo na mso me yede me ye adwuma me ton ade yede e de hwe nkwara no nti me oka me ka ten se onya abotre sa na me ka kire wonya abotre means abotre sa 6 nkwara ne de omo aba nti sisi ha nkwara ne me se me wonya tu na dabi na wodi wo mo banta bo ankanye woni onse wodi wo mo banta man kanye ni se wosi ya se woto ya hye yi a ye bisa question na de na me se ntwa so me metu nya hwe me nya hwe nti de omo baka kro mo nka me de mfa me wa mo na baka mama ebra wo bai wo ye abrantie no papa frɛ se nka wo mo ba ho e de na si omo frɛ o me pa cho me akola we wu ye ndia minti obi anka brebe na mo frɛ ye no we omo wo ye no eti the time say nanu ya oba tv su ya me hu na woni mo no dabi o na ubisa wo ba ne center for no papa wen me oba ya na minimi say me bisa no na minimi say ba kono na oni boy ba kono oba owo ye na oba ho ono ahyase na wonyem na oba ho no wanfa ba ma bia ama mama etu aso utie me tie opa wanfa ba ma bia ama ho eti the time say owo ye eti owo ye no ni oba ho no e be hwe na okoye no e na o ka cha me say owo na nimu ayo hwe wa me e wafa oba nti one na ntina e na me ka kira ja me ka kira me ba ne say ni aboye no wa bre no ho se one na ntina na okofa ba ma foforo bia ma ne fa ma kopim tama meka mani agusu because me honam na me ya adwuma e na boy no so no honam na odi ya adwuma enti se one boy na ntina na se odi ba ma foforo bia ba me nyini ntu e na me ka sa am de kire no enti me ka sa no so se se na ba ma no wakofa oba foforo enti no one no enya den ntina nsam bibi basa abi na me metu ma adwuma so enti tema owo ya no be ma foforo be ma bi ba ho a ono na wonim sa ne ba ne ntafo no be ma bi ba ho a na maame wonim sa ono na ne ma no ene ntafo no me pacho na obey ni wonim komo bi ase enye sa be ma ne ma na emom no ye be ma foforo bi a wo asaman kese ma wonyim ye no wo no me pacho wonyim ya no ba me nche wo bisa no be ma woni na nyam o ka sa hwan me bisa ano na o ka se oni Michael no nti amame so ma misa na bibia wanyem wa yale ama boy no abre no ho pa obre no ho pa Michael no ai enti me ka kire no se apart from market se na wasi abra fa se wodi ba ma bia eba ho a menyini du se won menyini du enti me ka sa asam no kire no e na obo ho anti e ma no basa na chese mo de ayi Michael no mo na che wa busua ni mu se wono ne obayi na tie even tama no oto ne ma wo yo so nyina no na mo ni mu se Michael no ono na tie na chese na wo ne Michael no ho ansa wo ba be sia twu ade agba kukukukuku wo ma me ya trofo wa hu okwa ahyase no na ono we no wadi kan wo ba ko ati okwa ahyase no na oni ebia anya den enho Michael no kro mi na me sheda me nim no enti the time say we yare ye no o yare ye pa enti Michael no na de no kwa yare sa enti okosa na yare no mi amekọ ho me ni Michael ni na nete ho ekopum tama we oti apo na mu eyi ya ye koye ti ye koye na o se okwa kodi pa na me so okay ene won ko na me so
me kwa akoye madwuma nti akire kura no e na ofrem say Michael no sanya me gini dina ne oye no onpe nti wontimi ne de ene ne ntina bio e na me so me ka kire ne say sa asam ne de ma ne nka kire me bebe na oka so wontimi ne Michael ntina bio okọ sa bra no onyem no onyem wona be ya no ama me bisa so ye ntwa so ma me kasa ma nsam ni se ko na hwenya no enti oka sa asam ne kire me no se Michael afa oba enti ofra oba ne na efa na me frɛ Michael na me bisa no so no the way Michael si kasa na me hu se eye no kore se wafa oba but me no ayese masi nti na me krokro no se ne oba ya obahwa me bai na one no betena ma ne bra obre no enye kwa enti ses ebra okwo ntafo no Michael na koyi ni free hospital na ekotu esika one had na nya Michael na chi esika atam na maintain kanti okay nti wo ye no ansa na Michael ba ho Michael na beto nkra na di ana bacho nkola ono ana di ba ya na ebisa no di nti Michael na to nkra na di Patricia what's the yahu Michael why na to nkra na di Michael na di ne de why na to nkra na di se on se atu din a de o atire ni last name na o de ba e din nankasa me nankasa na me de man na eye ne ma na o de ne last name akoto o mo so bibisa o Michael ne ma ne nkra no man poche da enti se da na ma Michael to nkra ne din anya bia no na achu aka cho se nkra no won pe wo mo ana wunyin se ya wo de to na nim to bo wunyin se ya wo de to na nim no aka cho se ko yigu wonti ne nka wun masama kese mame onti ne nka wun masama kese ba bia de ko ye no ko ho ne ka cho se watu ha na dabi na minis kantin mango o referent wo bi sa ma me anko de be ma na nka wo de ko be ma no ne ma ne nkura ne ho enti se sei Michael na ahwa nkura no am o ma benya mfiensie ono so hwe omo kakra na odi ne tilifo mu ayi yesi anyi fa ba bi omo ye galamse wo Abidjan no wana ko ye fra wo se kuro na mi ref asa enti ne nkampo onte Michael nka onte Michael nka biem oba so no enti se ne nkola no so wo me ho na ye media no mi ntimi enti omo na imagine sana egusu hwema ne ho fufure de hwe enti wo de enye se abrantie ba ha bosum ye atwamu a wo beka se ne ma ne ntafo na ka wonim da me nim ne da utimo den ba ko ma metimu nya di Patricia utimo wo tumi de nkwa na ma me hwe wo mo bad wonim nkwa ne papa me nim da utimo nya den ma metimu ya den tina metimu odi metimu nya di oba ye we ba ha na obeka asam no satam no kra oba ha na me wo bush me bush work na me enti bosum so akakra mo de ba man bia na dato dwane na mne ngwala edi ni sa enti minim da but me pon adwuma na me ko fie no me hu sane ngwala no etie na me hwe boy David na ma me siafem di tina se fem ye na wo hwe ngwala no shepu ya se mo ba sisi ala wo hwe mo enye obi na baka enye obi na beka sen ka to aso ma me enye obi na baka se enye we ma enye obi na beka se nya atwuma ni photocopy ne nkura no ase ebo achu achi ne yi wo mo baka se ya twi no firi ne hunam na tu fam ni ba de o ka asema na waka no kura no e de akire di ba enti mi ko fie na we no ba humi a na oka we no ba humi a na oka nti obi na shada di phone blame e na oba yi we no picture no e de me de touch me ni bi me de no kekere ya enti oba yi kira me na me se e na me ka kira me ba ne se sa de on fa we no ma ya den e fa ma me e na odi no ma ne ma me nti odi no ma ne ma me no e na me ka kira se on ka kira we se on fra me nti da we fra me no so no abaka no kura me ka kira se me ne ntwuma azo because me hwe sa lo dunia me hwe we ya enya ade am ne batwuma azo se ngola na enya ne dia because ngola no mo nse me o ka no kura e na mo nse boy no so but wo hu omo nsa no omo nsa Michael so wo hu no mo a na wo hu we enti nya ade am ne ba ye dai abatwuma azo nti kwan ya ye ba fa so a ne sa ba kan ngola no na ya ka ho asem na asem de na asem ko no pe na me hwehwe okay me da se enti sister be ba so sana Michael etumi di ni din to nkura no so like oto wo mu din kakra na Michael di sika be hwe wo kakra de a ene tema na woni atwe wo na Michael fawo na odi na
na nka besi de waji atuma hwa nkra ne sa ne dia wo besi de ni nyinsa ya koma be ma one wo naaye one wo naaye na waka cha ne sa nkra ne ya ne dia wo se fion mate na wa ma osika kakra na wasai di ni din ya ba se fato nkra no atibi da yenya nkra ebra ana se bia wonyim ye no ena one Michael tena ya ono so no dai wa abra no wonim se be ma foforo ba ye true ana se enye true akana no amu aso mo fa nto no so ma me na ya bibi se no me pa cho ma me zoom ye hu na no na waka hye bibi so dabi yanya nkora o ma me yanya nkora ade why mistake be ma be na wodi obehwa nkora to obodi wa abra wo no na zoom mi mame enti na mama follow amaba ha enti sa mimisia e ma ya hwe because nkwala no me sania me hunu nkwala no na sania me hunu omo ne ye no nya ade amaka se me fa nkwala no akoba bi enti the best na ne se ya beka wonyim no wadigo so wonyim no na Michael ne woda no woda eye simple and tiatia no woda ma no men no woda esi da no odin okay nti wo nkwa ne wo ba wo krom wo hu su bi da obeka cho so obehwaw ene be ma foforo ma onyim ye no asema o ka kire ofra me o kan ye na me fi se bia oni Michael no nanyim but na me senia asemi abasa no nya me follow ne say asema me ka kire no me kanta me guru so say wo ama se wantena Michael ho na so okofa ba Michael bla wa bre no na so okofa ba ma bia e ma ne fa ne simi ho akopum tama me ka mani aguso enti no mitimi hu say ye hu na ye ne sa o se den mitimi nkire enti o se me ba no me na ma wo enti bibi wo ho a o se wutimi e ka kire me so we bia ma me ba bia me ko ye no enya Michael e na me ne nyim me ni pa foforo na ye de enyim enti no wo de ye hwe na yam frɛ nipa no na ye ka asɛm Michael de na ye betwa so a de ye twa so na asɛm de na asɛm abrantie obodua maninya mpoto ambom oboni dua acho dabi amoni dua na brebe na aka kye no enu na omu di kwanya asaka akwanhia na sembe na aka ya na ka akwanhia no wanfra wanka kye se bia ensensem a wo keka kye no nti na nka omu kowo no se asem ne bae sa no nyinse ne bae a memi gusu ehwe ne sa enti yembra ene ochina sa wawo first week second week third week and I'm so no say third week no kure me kwa sorry ti me kwa so no sofo no ka kye me say oba na woni ne hihye ho no waye na adwe fufuro nti oni be ma fufuro hye ho enti wo hu se bere bia obefre bia so obe ma ne nchane ne buafu no akate ko no nti samre no obe ma nchane na me sisa enti ogusu dada me atrevis na me ka kire se ne dai so ma hu na kira kwa me bia wo bia na me kire ne bibi ho no me cut line nti me cut line no asa frame me back say obe ka no kure enti no mera oni me wo ho no oni be ma foforo nti oni mi anyinse ne ne de na me sinti unim sa na ma hwe wo so a ma seni scam wo sa enti ho na bufo ne ti ba me mbo ne dua ye me nya ne bibia ye okay yes say ono akasa no esi a woto e ne to sa ono wa yehye papa no odisi akonya ne so no me nka na ada wo mo de nkura na ba esi ye ndai mama so wo de na ba de a me de omo be kofi yeni omo be kofi yan hyehyɛ wo ho de wo ma da ba de a do be kofi esi ni nkura no wo hunu wo mo da betam wo mo esi ni mama okay ma sisi no mama so ona na ene nkura ne tie wo no mo try na o manya sen 1 year tina ono matena 6 years hey wanya de wo nana no wanya de papa na ayi de wo si hoi no odidi ma obi didi ya wo sende wo si kan kakra sa de oton ade na o ya ade kakra no obo an kakra no obo an kakra okay se nkra na ani akeka wanim wo ba ne se ya hunu se omo papa ne edi a ese obetumi afa ne ma ana sen na ema odi nkra ne bai me de sene o hwehwe omo no ena Mrs. Ade ene o se me de ne ba ma obi ahu se nkwala no ya ye de omo aba nti se bia se CS no so omo timi tie omo a asem bi wo ho a na yaka se ye ntimi nti omo se CS no so na se
afia omutimiti nkwala no mu de maya na yensu yo okay mo ye de tribal bay ba cho ye mfantifo mo ye mfantifo e na wo so ye tribal bay aigbe ansa na wonu oba bi wo a onsa beka wo ba no age se wo ye den se wo nya ba no ho ade a age se wo ye den koye me pa cho kasa ne yente wo sigi so koye om ho ade wo koye nkura no ho ade se ababa we wo nya no ho ade okay enti nkura no ho ade no wo ba ye ne sen chechire mu okay sisi abehye mu ha sei no omo be ma eda na yakọ mu nche na yakoye nti omo mu she eda ede be ba ho na ye mbra be ba omo kuro mu ho han na yakoye omo ho ade na wakọ akoye nkura no ho ade no amamre no ansa no watumi afa nkura no se wo de a ewo ho saba ma woni bibi sisi abehye omo ha sei ne no kura de wo kae ba ko ko wan asem na ebe titintin dodo nkola no mo zisi ano before me dey asem na ba me dey afa baby bebre ne sai say me suma chinchin kakra ne sai ne fa say me nkola yira nti me ko bisa omo kire me a me si yo kwan be na betimi afa so ma me nkola aba na yesi yewe si nti me ya enu hu sunsu anso ni bi ni a ye part no nti be na omo nti sesi ano uko dware nkwanta nan so na say wo koto be singu baby e de na wo ye ma ene de no kura me ntumi nka wa ha ba kan wi there be ba enu de me kan se ni ama kwan de me ntumi nka wa ha ba entis abase no se hija no musa de kosa na se troubles ana se nsunsu so na egusu koso e be koso akosa enjai da ene ne ye ne nteme se kira na wo so akọ no akọ ye there be so mun be fie there be omun be fie e ka fie asem enti ye wo ha se de omu ko fie na mamre bi wo ha ye ko ye na ne ye se ye ne aye wo de maame ne ba no ko fie there be nkola no ba so ni maame so obedi kira ni ha o metimi ne o me kira se wo no wo obey wo fa no wa anye ne ho ade na e na mo so bukuru mu amamre no se wo fo ba no anya de anye ne ho ade ansa na nkura no e be ya wo dia na je se wo ya amamre no ansa ana me kira wo se ma ana me kira wo se se no omo ma ye dai de be ba ho abaye nkola no ho ade omo be mamoda mame da be no omo obetumi aba ya be ya be baby enne ya ye free ha ko itam bia ombaba bia no omo ka kire ya ombaba na ye ho omo ye ready no pa ache se enne ya ye free ha ka omo de nkola no ebekọ na kire omo asan de baby eno de me so be mpere so sa ma because ayemukuru mu amamra yensu ye muso ma me ni abi tie dabi unima ayemuso me ya ha ya de no kra na ye adwuma unima ayemuso oba no wa anya no ho ade ena wakofa no ena ane na wo ena wo awunim se wukuro mu no wo fo oba no anya no wade ankora na se omo beya ode ano wo ya amamre enti no omo so mo ye ready se ne ena beya amamre no omo de omo bema ti se kire na beya ready aka kire won no na koya amamre no because ye ma wo mu omo kwasea ena ye ma omo nsu mu kwasea koya amamre ne fa ma Martin ya waka na siu Martin ya waka na siu ba won se mfie bebre 6 years ni ankola ne wo omo nchen ena nsu ya be hye omo ne enye bone kwan so ba na me kire wo se won se nkola no omo yare ne ma bi ko so enye omo akwa so omo ba ho ebeko e kire ye koya amamre no na nkora ne mra ho that's all so why you ready say ye koya amamre ne kire ye koye ye fa nkora ne ma mame say oba no ofa no ewo ye ene ade mu wo bibia e bia beka sa branche me ma bon kra no wuka na se bibi se ntirim pacho won su tua mame enu de ne aje se omo besia eni ne abusua no na ne omo beka kire no no mo ati na aka kire wo mo no de amamre ne de wo mo na beka akoye na amamre no mo beka akoye no wo omo ho ana mukurom there be omo na mmekọ akoye amamre no okay nti say ye amamre na de ne de ne yehia sa ne de aye ni amamre na me ka no wo ne mi ame ho na enye omo ho na mi ame ho no amamre na ye koye age nkura ne ho asa na bi anu de omo ho na omo ho okay amamre na ye koye age nkura no ejina mami ejina mo so ene ye kasa de ne ye behia ena o si age so akọbọ mo mpanimfo amane papa mpanimfo aban me nana me papa o mamu nkotwe ase no mutententi ma dabi mo be mansa nkura no Maa Akos me nana be fra me nana no me mama me nkasa me de minimise me ba no ena de we nyina aba se nya ono a anka manasa because brand no open open because me tia me wo fa ma dia enya me de wa bra minim ho hwea na mani bria sa me hwehwe na menya me fa ho nkyɛw sa
but enu ntutu nye say enu nti say ma brenti na me kan bibia ehun hia e bo sesias de say ye kwhwe ni aka ye nim no na do so na ni ana me pesa me ka kire no say sisi asa na mahwe nkwala no aduru no say ne nsa kan nkwala na say ne obaya obahwe nkwala no enu pani ade a ehia me na nye sika so obefa wo mo obehwe wo enye obehwe wo mo enye sika meje anasa meton nkwala no bia mo say bia ma me say na fa omukọ ayesa na ayesa bia waton opena ade na waton bia ama no dabi nti ono dia omra na amamre kakra amamre na wo fie no omeye na afa nkwa ne dia asembia because minim se me ebia minim amamre ne ye dia because minim se wo no wo anye amamre na anyoma na be ma foforo be ye be hu ade a nkwa ne be ma ne dia enye sa na mo dia ne tie oh dabi okay esro bia ne dia no wo ye dia se wo se nkwala no ho na se we owale na be ma ne fa nkwala no kora na enye ne dia because we dia nti se we ba na se ye chen so e bia tua 2 million tua 3 million fansa se fabra ye fandi dasie se nkwala no wo dia ama e china na wo fo mo akwa ya ne wontwuma nso bia asembia ne ho yo ya dia no because ayempra ba nti se wo ba wanim na wo ba wo nkwala no wia na hand over ya dia ama e bia ma nkwala no munya 6 years nti ne omunya 7 years nti mo ntena ho na omunya 7 years na eti se dia amamle no ekona na ma baje fine e bia o mama kwan yo nti me be fa o mo akona o mu bie school na me de o mo aba ya no ya ni problem nti Patricia kumse wodin no se no ano part se wo gina ye nyina ye nimaka wo mo hwe wo mo mutie aka se dia wo ye ready se wo de achu ema ebema no me pacho bie wa no na ka ne kase mampo time ebie mampo time yo na tia nkoko gina be kase ye for so wa dabi mame wona wona nkra ya tena sa mo menya enfiensia mame enei nso betimi aka se e wo nkra ne papa no wonye nkra ne moso obetumi adana na omade dia ma omo mame emoti nko mpesa meti free wa no oh enu na make no me pesa me sa ane me pesa meti oh metimi dia man okay enu ana mpesa meti oh metimi dia man eja atwu kwa me nkroma pa chaw won so wo be fa nkro amamre ni wie na nkra ne ba ye nka nche osefo mo kosie wa bra o maame nso hunu nkra no oh dabi sa wo betumi aye betumi aye wo hwe nkra no kwa wo maame nkra yi maame kra pese hwe wo manimu a na de wo makɔhye ho dum wa yi wo hunu wo mo da wo hunu ne mada yenye ne sa ma kagum na ye duru wa ma bo akira ma me se yenye ne sa wo be se o maame pese wo hunu ne ma ono na o ka se ye free ha no me frɛ no on fa me ko bio se nkola ne wo me nche na me frɛ bibi ni ana wo fa me ko e be ne den na ko de ti say communication in your way ankola no be dey ati we nka boko de okay mba me nko na me ni grace gift enkodi nkomo afran place woni mo no pa say wo de doctor de chinchira mama ehunu ni ma doctor family mo na yenko na yenya grace gift yenko pajo meshia etiefo nyina I'm say Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services and ye kasei na ye baby can the numbers not to dwa na chire kwan ansana de ye wono ye de aka ho na numbers no 0543 32 00 30 0543 32 00 30 and 0244 126 123 0244 126 123 auntie uni bibi I just okay once Ghana yare wa pa do you know say you discover one of the major causes are ema yade e dokuru Ghana for more ema sa yade ya ka yeso one thing me person me can want say addiction you can say addiction yade any addiction you say what to be muntin time want me film na so sa ade ne ye den eji edi wunya any friend say addiction very good sa addiction in April you know because your system no emu no your hormone bi wo yemu chemical bi wo yemu a your friend dopamine
saa dopamine no obi be bisa say dwuma be na edi dopamine ni edi dwuma bi dwuma edi ni say ade bi a me de makoma edi akire na me pɛ no saa dopamine no ena ma saa ade no ye me addicted me addicted to saa ade no eti me fan say television na me pɛ hepa more na me hwɛ no ma be addicted adentia because saa dopamine hormone no e be release agumi ni padua no ama ma ye more addicted to saa ade no nyankopɔn mo saa chemical no for bad but born for good say bia emna nsɛm a ema ye di yie ɛwɔ hunamu ɛna huhumu no ye de yakoma di akira na nka ye addicted in that so hu but say ye yie pɛ no afiri ade ye tenene e betime di nkoso abrɛn no ɛna de akodi ade ye betime pida ye achi etu obi wɔ hɔ a wato sebi impreduous and weed mountain time oye no ho hwe a enye yie wabe addicted to that ye onipa bu wa certain drugs be offer wabe addicted to that obu a make ni phone e plano screen e hanani ya ka kire so onya phone no so hwe frequent your friends say watching on phone ya ka kire no by the time so why addicted to sad into ntimi nyai na nani no e ko off and say essay obu a make enuane bi a wodi asabi emoa na de yade bi no mo ye den ebre no waba be addicted to say nuane no nso mi ke say nuane no enuane boni ntu bo hu say na e de yade bi aba besue no se mi ke say wo be no obu o na duane e wodi nti no yade bi aba besue na ma se bi krokra tu na kuro no enwu obu a wadi duane bi ama se bi e de yade bi aba besue no ama kuro tu na enye den enwu yo nipa bu ho a sa na tie se mi ke say obu o ni ti half edwane gaga obekomu no ade bia wo ye a watom ntintan ontumi nyai ena ekofa sa problem na eden abre no yo nipa bu a onante a na ne na etitiri tabia wo bia no obu wo klampo ne mpa bo atimi yi na onam na okọ no nim se ne mpa bo yi yes esu bekomu no enuane wa na otu bi o wa odi a ne de etu aba be addicted to it enu na de ha ne sa no so sa niam wei ena se wo de back grace gifter yen ye behwa mo obu wa saa de no watom ntintan ntumi nyai ye beboa no ama ono atumi ade ne ho atuma san afiri saa ne manachi de be na yade na eye no na true addiction ti no onya saa problem no ni nyina na beboa ama ono so eden ni nipadua anase na pomodi e besi pia sita na answer meto aso no mesa de numbers no asa to dwabiem okay 0543 32 00 30 0543 32 00 30 and 0246 126 123 0244 126 123 and 0246 518 003 0246 518 003 mika kakra bi ni manu asi no auntie se won aban bi wo ho a friend say abrewa kata wo something so what in dinner adentina tio wo do ho kana no wakata yes ana ye nanam hwe edi tro awusuo no omo nemi ne say abrewa kata wo ne yama so di enti no mo ka sa asem di enti no mo tu sa aban di sa abrewa kata wo ne yama so no na ampeniam panso wo do ho kasa aban na ampeniam panso no e kata very good spiritually no yeah spiritually no physically it was side effect no dia wo ka no ai and spiritually so no unim na omo de ye aduro ma oba wontumi nkata ne hunsie because be ma bia obebam bia no bi kwan ma no yes so o person oba stop sa de no na spiritual say de aye na bibia sa bro akata something no aha ye okwan fa so ya yes ye de stop sa nipa no sa aban no so ye potent to the extent say abofo ye hwehwemu a o mo say sa ye adwene mu adwuma so hu obi so to bibi mu ntintan na kono de ye no ye okwan fa so de ye no e kate no but aye kwan ho ye ntimi nka to de frɛ number no o frɛ number na yade bia wo so bia said ye how bia something bia wo nya bia no wo de all the bad grace gifter ye be hwama your lab kese so wo a ye de adwuma e de yade no emu hwemu pempen so adu e bia counseling so ye de ekoso yade ne kofa bai ye hwe ho
eti the friend numbers no Kumasi ya Yoshim School Junction and Accra nso your new Achimota Petroleum opposite Family Life International School eho any your numbers no 0543 32 00 30 0543 32 00 30 and 0246 518 003 0246 518 003 and 0244 126 123 0244 126 123 your numbers no some numbers here mabuboy munshana so ema yen Grace Gift Herbal Clinic. Yes, Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services. The numbers no. Yes. Aye. A number and yabobo the amamon. Nti momo dia say mo be phrases. Bajo. 1 minute. All right. Akoma 87.9 FM. Akoma mu nsam dwumadie no eno a ena waso egusu a butie no eno a waso gusu a butie no eno nti wadawroma wo say hwebi ewo onua wo hwebi wo Rabi 1 TV ena o say Chrome TV mame Emma me mame akwaba obapa me ma wa ha ya ena mame pacho wa relax ya twekwa ya ena mame within pacho me de yamansa okay yamansa free ne ne bai if offense okay offense abofo no offense kroma offense mpeh ewia de mema wo ne wabadwafo nyina wo ma je osukra dada me bae anye bone me ne be ma bi trans ya friend kwaku buatin ya wo mamudu 25 years na mama asetra ne nkoye me amehwe ankoye na meja aware meja aware ne so no nkura no onfi wo mo sika na agise na awotwe wo mo sika na awotwe a gise bosome me so metie krase wase nkura no yemfo omumra me ekrase honom so de me ne nkura ne tena ho a enyeye timide ne ba se mo ne nka no wonhwe ne ma okay o de ne ba se ye ne nka na onhwe ne ma o se bema no ye frɛ ne sɛ kwaku buatin ga ne mpa wo de be hu ne ashala ehine fa en ye pai so pahin hwa offense hwa ne nyina free kro ba ko kro ba ko na mu free na mo te ho keke ye nyina ye free ho okay na yi bema yi wuhia no wai me po acho mi hia na offense so pahin hwa okay o ben fie say na no ne try 25 years ni 25 years wa ye ho ade po acho de bi wona ne try 25 years wa nye ho ade po acho de bi Bien ti na so anya ho ade. Me papa ya me fe sa ba ya medru se ne anya me ho ade ya me fe ma. Na die nti no anya ho. Ya ne boapaye ne se woni be ma hia ne wanya fie say like mo ti na me wo be 16 years or 17. Hey. We see mun 16 years and 17. Na me was 17. And I wo hia no. And na woni na tena 20 saying 5 years. Woni na wo ma saying 10 ba ku na afrim. Mama aku du. Obapani anya fie saying one so 25 years. Obapani wo 25 years. Be ma hia wa the age of 17 years. Wo no what na wo mamudu mpacho mamudu ni nyina oto wo mudin. Oto odidi ni ma wo mo bia wo ma wo no wasi bia wo de adwoa wo ne dwoa da wasi me de na ma mesi wa ano no nti ma mpabo amata ale ma hwe ma mame eye me nwan wase wo kase 21 wanfa pito kura nko ho abusuafo kekekeke dienti ya beto asola me medi ne djuma papa 20 ana mu ja ya nya sen fanse 2 years mo en mate mi ana mi ja ya nyo ne ja wa na uja ye ebia brana enra ye Nikita mikita ni mi brace ya moma mutio moma na enra die manya die na so mo amu se case just afedia na me hunu ba ye hu hwe ye me hunu ba bia ye seke ba akopɛ hwe ye seke ba akopɔ Sandra papa bi eja wadua wo ba ni
body rain. What a wow. Oh, and see, we the happy belated birthday, oh, Sandra. And Nikki Pizza Fan Club. Yes, secretary. Sandy, dear, sir. Oba Pediasa, Fatano. No, who have Papa B. Not said you see Juma or platform, no, Nikki Pizza Fan Club, your platform, your secretary. A Juma so odd. Jumano it was a bibia come because of who can cry no dia toso Sandy dia toso Sandra dia toso Sandra ain't no babeni woni majumano eja wajo ama pejana ni sa wo monani ama hwe Sandra sa wo monani e good year kasa good year it's happy birthday Sandy Yame Uncle Sua Ishra Wate. Amen. Oma Quatitra and Wadi Womo. Uncle Sua Mahunya refuse to grow. Amen. Ube say ya when moon to that. Amen. Oh yes. Amen. Oh yeah. Me some come good na bra. Amen. And the birthday. Na baby a wade ne nine besie no. Oh di for ba call. Nyame e de ho be hye ne nsa. Oh go. Di ode ne nsa besom e be ye nhira. Amen. Wone na sefo nyina be ye nhira. Amen. Say ye be fra wonu mo enhira. Amen. Ene Akoma pe kura no eno nti Nikki Pizza fan club members ni nyina yes Sunday happy birthday it's my happy belated happy birthday ni nyina ka ocean so and your song go mommy watch na yejinam nyasemeswa Whispers Guest House yejinam ya dia ba no live band papa bi eni pa so yo me ya kwaji ani how we can no play ya mama media general for there ya kwaji ani adwuma no eto achina no so sharp yenhia ewo Whispers Guest House antase one any Christian Service University no ene sanso adwuma de wo mo de hihia so na me favorite no eye free barbecue ya baria no nye no baba bona bonenyo o baba bo ma bonedju a e ho na be unse bonede aye bonede bonede and your party after party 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 it was na yeshia VIP 100 Ghana for what per regular so 50 Ghana for boy na get ni nyina mo me hye mo bi kunu yira bo ma de abra ho na se na ochina nkofo kunu no ba yira se so we did two way. VIP. Let you drive your message. Chetium. Na Mr. Nimunina. Mombra na bibia nko ye kama. Mo si check card no. Mo ye no se Marco. Oh. Udu kunu ni daddy monje. Sana na so je odi e. O so ne papa beba. Sa mo so wo VIP. Omo ba papa. Ya baba. Ya baba ba ji ani. Eni ma be hu yen. Enso be hu ni ma. Anu mi esi e be dwale nsuom no. Wo be dwale nsuom. We say barbecue. Any drinks and a live band experience. Ah, wo me si e be dwale nsuom. Oh, ana comedy show nso wo mu. Any 100 nefu. Nefu pa. Na me si e be dwale nsuom. Oh, I see. I'm sick of the pecan bikini. Na fit last year bikini wushia. Bikini. Eti fra na aju ticket no sisia. Mesi regular 50 Ghana 100 na se VIP no so 100 Ghana cedi 0243714776 0243714776 na chese no ano no ye kwaji ani amobidi to no bafom afa credible micro credit ese yenka wo se adwuma da ho pa ni tade mka se twem wo okay enti ene na chese no ho asamanye na Congo ointment nso e wodwa so eti bomodin asa won sa beka de ho na mani nsa pompombo ne ena afa ekro nantema pro wurompa bo egu hwa na nkrama ye we kuratrem so sala ala no etwem kura bomodin
den sa wo sabeka Congo ointment fasiesie wonantem afei eba do se nkora ne tire ho kakarere ne nkora na bono mpa life pa etintrama kakarere nyina kora ne tire ho emoso wo honam adwa wo anasa udwane wiasa honam ekeka wo ase ate apia gu so no ma osanka Congo ointment o se ema emama nyina da eye obasi ma ankasa frɛ na agina tufo ebuo mu 024901 7101 0249017101 Bamba ho asem dey very necessary pa ho ya tie nyina obi ani wonachi obi ani woni fie entiane no mesrawo ye maye mu hihie ebiem na mse security shade system wo mo ba so wo adwuma mu abetimi monitor wo fie wo fie nso ana monitor adwuma mu eno anse CCTV wo mo tintim wo fie ho na ya connected ya to phone so ba bia wo nam bia wo ba na waja ne fie no na wo monitor woni na ne no anase house help no na wo monitor wo hunu de ekoso saa so no adwuma mu ho salon ho ne ma ekoso ne ade nyina abetimi monitor fufulefo eti bamoden sa de ba kwakwada security shade system na won mabaye CCTV was affordable na chese bo na fom afa video intercom access control intruder alarm se koba secretary ni bi wura fie ho pe na chese etia wona so tentem na watimi aswa no wo munwumade no de bambo ho asem was eno ene number 1 eno ti entra se bomode hwehwe security shade system e kira kwan ewo Atenga Junction baby a Adom fast food one wa wo mo ne won mo ene sa so wo mo number no 0506215909 0506295909 ANS Electronics ye to ade papa e de see fie won se na Ghana ho kire nti no wo bo se kwabrane aheha mokoto ade agisi wati promotion ene na no promotion yi iya kutiani I just say promotion. Etianeno ANS Electronic say one of their one promotion as an watching your mushroom. Was it there be a promotion at the manam said in your manam a free 500 cities echo Ubenya the papa Edias with them one more ton quality laptops and then the charges different a face system unit monitors tablet TV any remote to call yourself for Nina one more ton be home a ban electrical appliances a papa and the border for more ANS Electronics wo munko na entwen promotion asana won maten yoma so eno tinkura bata na yemiensa ene won krade di nkan e wo Soutio market awoshi Alan ebi wo ho ana fei Oduman estate ni nyina no e won kra pumpuni mantem na so delivery nti wo so gi number ine frame 0202 187292 0202187292 ensu papa ya transpi natural mineral water buju nsuo ensu a emuda ho ensu emu ye kan wonu ma wofidie ensu a ho bottle na na sokomade wo ensu a chese wo bodwa na de serve a wo obi ehunu sampa wo so ye guy eno tina wotwe awie ye wo ye ye wo to bedin anasa wo wade a ensu a wo customize na de asoma ho no ya transpi natural mineral water wo se ya buju nsuo a Kenya woni padua eno nti so frɛ na eje wo de 055420 7384 0554207384 Alaska Star Enterprise wachina me kwa kwaji sofa cover kama na ja se midie ahunu ene kwa apia tutumu ni ade ya me kwa kodra ho na ja se bibia ya kama de amayen ya don tu so wo sofa sifie na nkura de brede amom ama chese o sofa yi be ka stuffing chair no wo di hu se enka ya mono pa na so nkura na tete material na wo hu ni nyina na sa wo de na material no eye no monyampe aye fia ko Alaska ho enam se wo so de bia ba 2 in 1 3 in 1 single ni nyina ebi e wo ho wo de no so ye set kura na wo de okwa wo benya bi na de bedredra ho bi beba na chese asaye mono e wo dem ho afi wallpapers ni bed sheets blank curtains original curtains bar TV strips light airport chemicals and afi waterproof chemicals ni nyina Alaska e de bia ba tufo no so ne niam na elfo pa ntu betimi akotu na de kakra atoso na so aton na de ahye business ase eno ntu pe wholesale and as a retailer 0268 419 596 0268 419 596 o kuma se dum baby a ene Prudential Bank dan no won bon se Mrs Anoche Plaza no bowra ho enam se Alaska se wonti watete niam so abrochire wode aba Ghana's number 1 original wallpaper center mommy yo ama nyame nshaw papa masapon de yen akọ edwa so yakoje ne ma pafe yemre na ye mebobo yensem ehuna yemodi ye maame entwiwa
wo ahinsan estate wo do donation ma Kwame Arthur se won famra nyame adom yensaka akosua ampoma antoa won so se nana ya kasefe skabra no so de bai yensaka ena kemenu wo Canada wo diskama wo sister Julie so no so famra eno so yensaka na Rose Arthur wo aputuoja no so edene de eba ye nyame enkoso na onhira mu papa mama magudwafo akwa ba bie Pastor Julius so akwa agree am akwa ba bie evangelist mo akwa dia na yabesere abaya we Patricia Kumse papa Patricia Kumse verse se menim se mema na ebi hu awu nti obi nyim bia na dia me dia wo obi no age Patricia Kumse verse atwi Newton mo ade dem dem ba wiase de mo yase mo meja ya kan fe mo san ho wiase ya mo de mobile ya ye ntina mo te ho ya man ka mo ama o so fe de mo san ye ho kra asa na odwi de man na ba ni nyina no aye bibia ho ma ye chetiefo me de Patricia case na ma me susu se bia o bibitia abrante no na enya ade a ade bia ese o eye ade betima agina so nti oni so okoyi betuma ade asa because obi a wo se wu firi ne ho akoro na ukwa na akohu se wonyim ba 2 weeks na asan bae o sa bae na abeto se abaya no ho na ogbogbo ne o ma na o se first week na obedi na Samaica se odi 1 week week laka a day ama week aso no e lady ne ba ho no free wo call ye no enu wa ma ho bie mu wansi wo bie dabio on se onu no odi ka free ne nche koi I hope ko hu se onyem eti okohu se onyem na ansa na okofa ba be ma ho fo no na nyense na ye ho ade a wase no wa hu so no wanyim o wase a kire no hu so wanyem ana make a kire no hu ya no yes ofre chuka chenso wanyem good eti I want point am person make no na ukoi no hu se wonyem na se eya atwudi a e na fe atwuba no na me gina na foforo be he no na me gina so unnim dia te se de ma okan unnim dia unnim ba we dia ukoi no se de yeyi be wakwa ko hu se afe dia nyense no eya atwudi amo afra atwuba abona mane eye de na afe dia nipa foforo e na de ayi ne koma no ma bibi ho let us say we no mo nyina da bom bibi ho so what to me the mama Ike jedia no da beti ono na yesi da enti ono so committee no hunti obeje yes ono so committee no hunti obeje enti ma bibi ho esese na nka party obie so na menim de enti ase na oye kona no so wa fere ade na ya na mo yesa ma sa de na nkasa ehu me de me se woni be ma wa asem se de kwa ne mu ja dige me mfa nkomo obi because ehun sensem ne se sorry a ma I want to akwaso asem because akola nso be ba wo ono so be ba eti se yent me figure out ne papa enne am fa de se se to antoa da che nkola we nyina bebre ade na ese oyesa ade na ese oyesa ma yen sere be bia meka we a wa ese ma adwa won so utie ye ama se wa utie ye akosu asanto utie ye won so the same thing na won so kwakoyo we o betina ha se bi se na se me da na me me wan se abrante so betina ha se ne hwa mu so nyina asan me kama kire wo ha wonu ba bia wo da the last time we buy pa wa no pa the ba na me ba na ye de me ba dwane na de na betina ha ase wo ne ma ne ja wo se wanya ne ohwehwe bi ja ada wo yi mu so nyina asan ara na mo yesa ma part ma bibia just on one case o de intwa so yes intwa so bibia na keke ko no na o ti enya na no na e ka bo so si ya bibia na keke ko de se ma go so o de intwa so na intwa so de be ka ko fa ba de ma na me ka no enka ne yie mu anka wo ba wo ni se wo di foyi ka wo du ha ma wo de mada wo ma mo mpa be ma eche ma na ma anye ne yie abibifo ase ahantan wo ye mu ntie ye mfom so kora se ye bre ye ho ase ma opponent na say we dey yaji ato se yafom ase dem aye de wo wu ye ni bebi o ka be si afiri wa o ka se ye ntwa so yi kire se wa ka se wa je o se wa ye mfom so na ye ka se ye dom su kwa o mfom so na se bi wo jimi nyina be ba be daji
eti ka wo ba ye ka wo nim sa no ka wo du ha ma ko de ma da woro ma mo ne be ma atwu nkasa ma me na ye ntwa bibia so na antwa yie ne ba no de e de am de be ma o sa fe wo bon no wo se ye ntwa so de afa de me de nkora ne be ma no na ade a wo se nya ne de afa de wo de be ma no e wa bra how many times no waka empado do sen enti etiefo etie me de be am kasa e adesua na enye part nkwa na yesa ma bebre edi sa adwuma onyem no de akosh obi ko ho a dan a wo firi ne mpranda da ho kra no no onyem no onim so onyem no de akoma di bafo no so sabi o na akoda agu so na afenyensa be no de akoma obi DNA abrochirefo bebre ja refuse so ma ha ne papa ne ma me de ko hye obi enti ono na tie no onya opportunity mi se be famba oba ya obi ba ene de ne bre no ade na mo yesa yesre mu anya do wo de se mi se waye obone bi mpa ma nipa na nipa bone kona ne nka asomdue mu se de ye ken sa atwa ye obone bi a e bi atwu ade weni on say 3 years back here na atwu hwe ne de on say de why the case because also de wo ye ni nyina no e be de na ma ono so na ni atimi aba na yi ho na ono so na ni bete enso on say odi high case ntime sere se problem bi mpo wo ho a ya ye ma mema ni hunu ye nsolve eno ye chance ye de ni moja begina so say okay why we ni ameso me oba no me mfa na ma me ko de ni ko mo obi ede nsem bebere beba ma me da ase second story say ye be sa to aso okay patients ma me why ade pa onu ne be bie nsem na ni yi e kire yen na nkanye sanka ne ba no ade na wo ye no o say hye ba ma na bufuo ama na sa bebodu akra wa ha ka ho because niema na wo ye no na enye fine wo ade no wo wa ye mfonso wo se wo firi ba ma no na wonyam sa na wo kai eti wo frɛ ne ka kyere se menyim wo atu na ye dan na wo kwa wo firi ba ma no kwa wo ka se wonyam na wo sa koi na sa kofa mic ka ho ana mic ibogusuo eno wo bogusuo wo wie na sa de share mic ana mic de ebe to akola ne din nkola no wato wo mudin eti onu to wo nim se ye de ye ne ma eye ne ma wo hu ade a wo ye se waka me ma na dwena bomu o wo mutiri na e ka bomu pro se mic enso be hu se nya ne ba se mic hu se eti na mic ja no ho ko ye onu so ja no ho kro eti na mic ja no e ko fa wo ba foforo ba na ne maame anti ase hu se wan kan kire maame no enti na maame ni di no ya wo se ne ma na wajan wo mo aye de ye gu ne so enso ni nyina ya wo ba we ni nyina wo ba no na aye sa ade no na so ya ade wo be yi ho ba na nka maame ni be twam trashim unse na ne ba ne osro ne ba ne kakra ne ba ne ha ne anka wo ka se o da bi men hu se na nka woni obi akra sha na se woni ne na wusu unim se mic na ahwe na oyare mu nyina mic onyi mu nyina mic sa no ne ne ko eti ohwe na mic ni ne hu kakra be na okogina nche ba bi atwu nkura no isika kakra bra na memfa mo owie ya na kwekwen no asa adum no de ko de wo ye ehu wa so men ena ichaso onye ne men wa so afare no afare na ewu no de ichaso eni chaso anya granam daman wonim se wo de nkola ne be ma wo mo anka de ne bedu sa pempensu owi asa na ade ama wo mo ahara ne mgu ase de die no afi ode ne mgu ase de abanu so ka che se wo beku no ena wo beku me ne nkola no ye ne manko beku me ne wo mo ekum ni nyina o ya se metwa bi wo hu de wo se kaka ai mama no kaka nti na mi hu de mi so ba ye sesa no na ya boa wo efe so mind o be ko nice girl say na wo ye nice e de na wo ye wo hu se ba bia wasa kwa ko hye no eno na aka na ye se mi ye dwaman obi anka se wo ye dwaman no wo ka se ye dwaman wo so se hwe a wo ye dwaman ye dwaman ya na se wo so se hwe so mo na e kan de wo so tena se hwe e ka ana ba ye dwaman na nsi ye dwaman ho na e ka ye so ye dwaman na so akwetena se na wo se hwe wo bie wa ha mu a na wo busa no ma da wo hwe comfort aba ha busa no me ba ha wo da se wo busa no oyi wa no se ana wo ye dwaman fo afi na se wo humbu ya no wa ba be ye wo nyi ntum na wo nya de sese wo ye na nyamenya adoma ha de wo de ya na de asem ye unse na baba we nye na adwe so de man be ma atwu o ye do be da sia kra onima na ye ye be twu ase abo so kra ye ene ma mi bi ba wo se bia am de ma asem ko na amoa me sa de bra mu ene se bia ade ko ye no fakọ sa fakọ amoa wa ye nka wo de bra ye ya ka se ye ya
Kebe who Madam Heham. Na ye team way. Heham. I'm on the plane. Akoma mu team the master o dey yes our team way. Yeah, what is why yeah. O dey jay ana dey aswa ye. Okodi wasemachi. Akodi wasemachi. Yeah, we dey wan agro bedu o. Akose me twere ho a ba biam de kwa me twere. Na ye ne ani abre. Me ba hwa monam se ye nkrofo we na ka no kore. Nkrofo we ne betumi aye ma ade na ma. Yeah, pe heaven akọ. Iti ye ni abre. Ya ba ya ma wonsa mfiamfia no me ha ye. Iti wo de bra ye ya se de tie bia ne. Ye de beto ba bia de da. Enye se ya mfa nto we be fra to. Ye so ma ne mfiri nto. E firi to kura ye be so ase. Ye de esi ho. Iti sa ne ye di adwuma no. Iti wote wo ha. Fa wo de abra ye be soa. Opem si ye be so ye. Okay. Evangelist. Ba me. Enya baba wa we na da ye frɛ no toto bo ba park. Me ba chawani o. Oh no. So si mo twa me no kodimfo. Enti wo twa bi. And wo body di nti sa brɛ na abana ni so no. Ono atra ha no. Me tina just me to nyina me hwɛ di di. Ya body di. Ya ba sira no tietie ne yeka onhwɛ ne life yi. Na ena wo de adi atwu ye de akyɛ no. Ebi akyina. Enya atwu. But I mean kan kire nipa bi se ya wo tribe bi ho no mama omo moja nka ba bi o. Se de tie bia ba bi obefa bia na ne nsa ka ne moja no. Nsa befa so aka. Wa kodi 4 days. Wa pagya wo nan tutu adonko akese. Wa koduru ahu se wo nyem. Wa frɛ na bonamane. Na ye den na TV tese dan kra the first friend no was ne mba was wo mma woni ma ba bia o na tese ade enko an na asi ye ba sere mma no tokwa basa no a wei wonu na ni amri se kankola na wa wo mu be ma foforo be se ni sika nyina finally na ko prove se enye ne mma afina wa hankwada no nani aka papa bi anim awie nya ne nana ana giagire ma hwɛ koda ya na senka Michael so mu a esen ka re koda bere afi na oka cha Michael say enya wodia nya nkora me hu papa so ho e ma na ye besere akola bi anim ni papa o kola bi anim ni papa mo so amu ya mo ntia se na ade mo de ba die ne ndie sesi ani aye ne kama efi ade kama resource no baba ntem ye doctor no good resource no baba ntem so we dey na de wa pray draw wono apachew so osre o ye ntwa so akwa no ebe ma no so na be ma yin so ye be sere boabo ho konfantifo fie na wokọ no amamra wokọ ye ansa na waje wo ma boabo ho watu abusu apanyini na ho wati ane poma ho na abusu apanyini ba gine de enti boabo ho na fa kọ anya sade a ene wapira wokọ jinkoda mienu mu a mfie nsia ni na wo de ka wo hwa nkwalai enti boabo ho ne kotua na fe bibia emfa na sebo nkọ ya ba sra mu a mo tie ye eduru ba bi se ya na aye den fi se abufo nim ni wura bibi se esi a ye be sra mu a mo bia ma nkwala ne nya wo ma na me fa nkwala ne ma kokokokokoko ne na esi ya no nkwala yi o ma hu papa enti ma ye be sre de ekosu bia no ya ye nya abotre ne nkwala ne de basa na wo ye dan wo nyina oba hwe ne papa na ye nchira e na mase ede no ayi wani misa de ukobo max awoya se de man ho bi ye machine o man bi ho se de ye machine o mudi sansam fon no na ye sa ba betena ha na ye sa ba be ye te se de wo na wo fo so na wo kope bibi aba be hye wo mu ena ya na ye mahin no why you are da ho mimi de me kra de kun say ye bisa no first say wo hunu atwunu no wo mpena wo se ai na Michael wo ho wo se ai afi nani ba no so to wa no so se da bi oden sanum na ebiri mani so onye wa kotwa bi eni su ba anye onye ntu se su ba anye nye
ɛnyɛ sɛ ɔba ahɛn waka so aburo dan yɛ fɛ na wɔn ɛna America na mte ni nyina yɛ camouflage wakeka ne nsɛm oni suban onye ntumi so oni suban nsɛm wakeka na phone so nya na ne da hɔ na obetena ha tesi nsɛm wakeka mu deɛ na yɛ asɛm papa nsɛm wakeka na awie yi tesi awa emu deɛ na yɛ papa ɔde nsa no be justify sɛ ɛna deɛ okay sɛ dan na no nsa na nso deɛ wakeka yi ɛna nso na wabro ɛna nso no wabro onye ntumi on adeɛ ba kwa yɛmpɛ onye ntumi sɛ mama mabra anye yie na ne nsa futu bi wɔ yɛ to sɛ maame ɛne yɛ na hyehyɛ onyo ma yɛ bɔ ɔbra yie na toto onyo ma saa na aboa na sɛ na nsɛm fu pa na ɔka no fo no so wɔ ha sɛ nsɛm fu pa ɛsɛ no ɔnyɛ hu no yɛ ne aha na yɛ na nkɔfo bebree mu wɔ akyɛm ka sɛ bi nipa hufuo bi na tete radio sɛ ya na kasa no but na wɔn sɛ wɔn bɛ tuo no bɛ to sɛ ɛnimu nyamfo pa te sɛ mo na mo ka sɛ bi yɛ bɔ na fɔfɔ na yɛasese abɛgu awo ɔmo hɔ a yɛ mo respect wate tɛmo wɔ hɔ na mo tie yɛ mo respect na yɛ so nkɔfo yɛ no nkɔfo kum yɛ tete sɛ mo tie na nkɔfo yɛ no nkɔfo kum na tete ya mo yɛ frɛ mo a ɛyɛ mo yɛ de ɔba yɛ na afɛri a ɔsɛ mo bɔ nneɛma a yɛ ntwa so na yɛ ntwa so ɛka dada nyina ka wanyɛ yi nti ma mɛsrɛ ɛma no ɛne mɛma no yɛ frɛ mo a yɛ tie yi asomdwe nti ne yɛ tie yɛte asomdwe akonnwa so eti yɛnyɛ deɛ no sɛ wode wasɛm bɛdan ya yɛhwɛ sɛ asomdwe bɛba eti sɛ yɛfrɛ no woyɛ asɛ woyɛ akeka bensɛm kokoti ne ahanta ne adeade waa na bɛbu abɔ waa yɛyɛ ni asɛm wona wɔ asɛm yɛyɛ ni asɛm die na fa ma ha nke bɛbu mo amukom na ya osisɛm bɛwuo mo na naano bɛba bɛte ɛna yɛ papa mo yɛ maame kɔ yɛyɛ no ɛna wamfa ma yɛ papa ɛna mo nim gu asɛ na bɛda agye mo wu akyiri ɛyɛ nyɛ yasɛm enti sɛ yɛ frɛ wa na wabra ho ase na wagye ato na deɛ sɛ yɛ fa obi na yɛ na atimi aboa yɛ frɛ na didi atake cancer fu we abɛta sɛ de na ma twa bi yɛ bu didi na ma twa bi na nso oba won sɛ ma ka won twa bi won sɛ ma ka ne na kyerɛ sɛ da na deɛ na obo na won twa bi wani da wo pass obɛyɛ na ni da wo keka bi kyerɛ ɔso o ma wɔ he ɔno ɔba deɛ ɔso ɔba afɛ de wa keka nya afɛ na de ntwa so me de ne bɛ ma na ma yɛn ka bi nkyira akwa wo peduabɔ dodo bɛ mo peduabɔ sa akwa de na me kyɛ sɛ adai so no so di opera ni wanya duabɔ ne yɛdi yɛ ho ano ana ne so ni na wi a na ɛbɔ no sɛ akwa wo tie kwasɛ nka ɔyɛ jiga bisa ne so dɔɔso ewe nkura ɔno na bɛwuo nkura ho so bisa ma nipa ɔpɛ bisa ɔpɛ duro so kɔ ɔpɛ nuabɔ ɔpɛ abosom sɛm ma sa bra hwe ni ye o obuwu ɛtan because on say ebi o wotimi kɔ abusia no kɔ keka ho nsɛm we ni penti na we fi one article ba ko ɛna bɛwe wo ɛbɛwe no nso apa ɛna bɛwe wo me ka sɛ ɔnkɔ ya mama no ɔka kyerɛ me sɛ enkora no ama ne nkyɛn ya so akɔ ya mama na baabi a wakɔ wura no ɛmoa na me bisa sɛ ɛmoa no ɛne san ye na akɔ yɛ hɔ na me ka kyerɛ no we ni penti bi wo wo be fi do one so de careful wo yeah what Jesus wa de nkola ko Jesus wa de nkola ne ko ada na wote sa be ma katache so ba wi ase na me ko na ka obusu mi eya untimi anya yi ha sara ase me ko abusa na nya wo nko be ma ho na ya okro no ya na wo sore se wo ko be nya wo nko be ma ho na akwa ono so sore so ono so ko be bia nko ono so nko he ha aya yentina sina abrabɔ no yɛmfa wo ma nyame yie ne yɛnsese ne ɔma mmɔbra mfa sɛ bi nyansa enka ho ɛno na bɛboa na mekɔ sɛ wote yɛ ho po kyɛkyɛkyɛ ya na woyɛ sɛ nka wonya aduabɔ kora bɛbɔ de ayo wobɛwu because da ko dua bi hɔ bɛbɔ no na fa awieyɛ ɛna wobɛhu sɛ saa dua mabɔ de mabɔ sɛ bi nkwase adua bɛma wo ne ɔbaa wɔ wei yɛ ya mikobusa ha mikobusa ebi kura tumi kwa ne atɔ twere de ama yɛ ma ananka ɔbɛtɔ yade atom kwa no so sɛ bɛyɛ a wodam kwa na papa no ɔno so the last time ne dia no ɔno so atɔ yade ato so adɛ na ɔsɛ sɛ ɔde ne brɛ me ansa na sɛ brother bi kura ba ha sɛ ɔsɛ ne ma no gye sɛ ɔba ne brɛ na ansa na nkora no ho atɔ ansa na no ho ne nyina na nkrɔfo a wo makɔ ne namba bi o entafo de ɔtɔ twera bia ma ba ko ka say 2 weeks time no mo kai say ono so ye oto twere de ma no
Adai. Ade be kura na mema susu sesei no mada ne me. Ya kura de kente sa. Ka mema ntesa. Be ma kura de kente sa. Me ka busa me ko bodua me ko hwe me shebre. Ga ma na pa chinchire sa. Obeba na ehye na boso mu na ebi hye duku ase. Na ebi hye brezi mu. Na akoko na na hye ya mo ode sen. Na nka be ma de o si mu da ben a afi de bibia ni ana be ko ha. Bibia ni ana be ko ha. Ma ye tu Ghana for me ma fo. Adofonom emwa wo. De ye ken emwa wo. Se wo jaye. Se ye de se binyansa na bobra. Se wa ye biribi kura de give it a time. Emre na akasa ne ho beba. Ade na asienta akwa busa enu abeyi no. Na nya obi na kwa okwa aduro so a. Okwa aduro so a ye ma na akwankyere. Na ye hye nda so omra. Ada no so no okwa asa ada na wokọ na okọ na aduro na awuda na so de yeso. No awuda na so de yeso. Obi a wakọ na wotwe pepe yeso se sa aduro kwa bi akwa awu. Ya to be. Wo aduro ru na wogini die so wotumi no. Ona da ho. O be de. Etedu be bia yemfa se be nyansa ne nyame emobra. Enu na beboa e. Na atwu na mabodua na me kwa busa na me fa. Obekọ na de okọ na busa wawu a. Afi we de. Senkola na adu omuko jaya senkola na adu omuko jaya na se nipa ko nso awuyi yese obede na da wono obede edu ba bia munya botre chinchire asem bia nu e ba nye nipa na tena seka ena me ko sewo ena me sewo ena ujimi ya meku se ma no de omunye wo ko nya accident senka o man mi enu wuye na ka wo ya ne den se ma no de omunye Ghana for me ma muntie mi se ye ma no de omunye na udinya wo munya chi a atese nwansana se udi nwansana je se obesi abu ukuru mama ukuru mu je be pramo no woni be ba ho so na nwansa no ro ko na se pai eji na nwansa no ko dada se udi ko hia se ma na nya se udi wo munya chi a bra baby odi ti be kwako ro be wi na fe aka wo mfinka se na ugu ora o ta se eju de jawo mo life mo wate no mo mu wiase no mba no mo akọ mo nto mo ase nyame na akọ obo wo ma no ono wonte o mo ase o ta se eju de jawo mo life mo na kakra obetimi aye bia de abo wo abusua no abrabon o de ye na de aka de jawo nyame na nkonkon ma na nyame kura kasa hunu konkon to kwa ko ono onku bi ma atwu eze de wa ya ma se de wiase na se so ma na ten ya ba ayo ya baburu mu nua wo ye ba mo bebo odua wo ye de abusa no ye gina ho na so mesisi ache eti se mema no ada mesisi ache ya de na mo de akoche we ya nso be jibi mo ja de na atopabu da fo won fa news atopabu da fo kabra ni beti abu wo de koche o wi asem de akoma Michael na Michael so onso age se me bi moja ya na bibi jeje mo na ze de Michael odio enye se Michael no odi but onim se ya ne de ba on se onim se ya ne de anu nyina achi no on se na girl no susu nim se enye Michael de o onim se enye Michael de o se bibi ehi edira no ono aka se ye ntwa so ba bibi hye ho anka sa ye ka se be dom suku a mesi asam me ye ka se kwa me se ti no anka sa no ubi san question ontimi na de okay pia pa na do before se se kwa enye Michael ne atwunku a enye na me be do kom na third party enterprise ate na third party enterprise ho ya kas ma me yanka ya kas mesi se ma no e ya futu so ani egu ma na da ne ma eti se wunim na ta ne wo ho na de ba o mo de ba je wo ya be che wo mu mien ne meme ya ma na nyame de ma ya no o munye o munye ya mfa ne sa ya mfa ne sa se de na na kwetu o mu ne de afu mesu metu mfo e ma na nyame de ma ya no ne yegu alie udi agro meku plan sa na o mo wu etija o mo life mo ate na kakra bia obetimi aye de abo bro de ya o de ne ja de aka ma nyame na nyame nko de aka ma why nyame be ko de aka de ama de Akoma 87.9 FM ye twa ye huti awamra ye ba ye be ma obre na nso aba so be kire wa adwene bi 0322498035 0322498036 0322498037 ye twa ye ho semaba okay na mini abaiwa bi hihye ho your friend Patricia Kumsin wo yo so enti umu na obesra mi wasaman kese umu na so wa fa ye friend na so onyem enti mesu meji tu musa se mini na na ewo ho nti enti umu na okra mi so okone ma mini nchen ewo aguran kwanta aba nti okọ wamba biom
okoshi mo ma ye bia ya on so odi nkola ne beba ana so on so beba mi nchen biom nti ma ye bia ya afre na aka bia mi ni ma me no so akasa musu o my time say yembra na yemba ka asem no ti time no so yes ko ka asem ne fra switch off user busy san na me papa na ya adwen say ye ko ho ti e ba sa na so ye tu ya adwen papa nso be wuja me ti ma yimani ti me ho na da kro no a me frɛ na no bisa me frɛ no na part a frɛ na bisa me mase e frɛ no ma Frida na me frɛ part no ono so ho na esia no wakonya accident bi oni nkola no nti so mo tompe odi me nkola be bre me na me see you ti no huto no wan fa mo amba biom sa asem na che asem na da ho be 6 years ni ma ye bia ya enye na me dia be dan mo no me da se pa na o se